enye peda na nasa wotra se ya no otumfo opemso otekokko so twempiri okasa no ma tutu ontoma sasese wotieo na Krobea am on fire kajagum na yetieo Pramoto abusiafo ya mamunyina ha braso sansema hudo bia ya boabo no sakase yebo yesinkonya ne yade somo enne awiabre Sama yade Abraham no abusiafo de edimu akotene ebi anesa yade ne ebekire boko enne mpotemu basabasa ye man homre so no empanimfo ade dantemu mra eto wormo so na sebre de nyame ayadom omoso omayi ede afiri honum na yebeto so ne akọ bekwa ebodisi padum sabra brofo semu a apa so kindergarten keji ho Edian from a jump into the fire, one down, one mutim you go away, so up and could suggested our mobile. Your phone money about he na yadi atra a year a drudgery, a ho and ababeto jar as a Krobea hodma, or friend is a uraku. Wamako copy a cratchy be a muso or hodmasa was at Huacom for a band sing. As I'm so no church, di bakwa ya wate, nefidiate tanso, a cry or cry, ya walk on. Procope, while she and quench woo, I was saying that some sabri. When many of front Yabu no Sakasiabo, a bearded Tiedi Kanya de Baba Somo, Abusiafoti, Nasan of family, and Mokobia Romano Masias and Woodway, Yade Baba Somo, Vata Mokono, it would just win a beer babu papa by invited you, you know how beyond the problem be also am I. You also have a drink girl hormone and after ya walk yet ya walk cocoa dear so Vata Mokchoku and no. Now I know from banana and so Hokodu dear or the papa and after strawberry, and also El calcium omega 3 women. 6 room 9 room empanino mkoda no mtina wiabre unya ba ku bia na wadom no makoda ne bia basa na obebongo mase bribi and a perfect series boost so equity asene dendende ya nya asam keto akura Ghana's Game Service for just anguma ye dia ba ya atuma kwaso nko so English language basic 1 copy basic 6 and afi no adanche awa weda wa people and ye KG 1 e copy basic 6 and no free hodoma history of Ghana basic 1 copy basic 6 and afi RME computing and afi free hodoma science ne mass de menamen kakura numeracy language and literacy apo and afi creative arts furnace and afi computing no motor form edi no nursery 1 no and now say yan kan say English language social studies science maths ebusuafo so basic 7 and 9 wonsa ebeka bi we no amana so ho ma say yan kan say was surprise pass exam questions no edi ma school so ahodo na mo de amankwara no ma so ma dwuna hwe no mo ko twere krakra mu so hwe ne dia won fa FIFA FF akokoti hwe emfa ma fi de birada mock exams so surprise in after terminal exams and so surprise midterm exams and so sa na etie ebusuafo modern na fo ni ekire kumase putoja ebe station ho mo na nkran so dan so my first stop ma wonsa ebe kan ye modern na pa enwoma ekira kwan frɛ e wasa ma we say so 0243299938 0243299938 and 0540755465 ebusuafo eche international fred ya na chese ne papa mu a ohawo no ye ne bi ete so bia no mbehwɛ na wo maka na atumi awiemu de aba me person insurance no akwakoyo e de bia sika sem ho totoye no ntumi anko ya echi gire mu ayo akwantu nso bia na nyanka na mfin kodokre de ama no hom so a echi na ye nyina de ama bo assassin sem obi kura do sika sem totoye bi asisie ni kana sichi ya ba mu a echi ye kanyina wo mu gyom na nkroba so na wo do mu anche abusuansem wo gyina mu na wa yuni nyina san so e na bia adwuma bi no akwakoyo hu sika sem no ntumi anko ya pomdi afa mu ne bia dokota bi no wo ko bibia enje Daniel papa dia echi ba yo ati ama wo ye nkyerɛ awodro no de mafidio before sanso na brekrodon so we nkyerɛ de madwuma ku bia ya percent kyerɛ mu bia ebe hia so adwumafo wono nsa betumi aka na echi ebe ni nyina ati ama kuma se amadia roundabout wono we ben asafo VIP bus terminal hodo ma me se wa plaza first floor hodo abu wa twakwan sahwi bogu so sunyane kofodia ho nyina ye di adwuma so number no ewia frɛ echi na de no to kese 0544 141688 and 0266717101 the Marvelous event wo frɛ papa mu wasu dwuma de bia be bia fa hye ne sa na wo wie mu di fama wo wapamfa wo mu apempa na de said decoration said den yem plan pa organize program burade the Marvelous ye number 1 ebusuafo ti wedding decoration your funeral decoration birthday decoration bibia wo de batan de ada so de ada de asem ye be wie bu de tia ba me fa chow any the Marvelous ento ekase ebusuafo and Manchester station hot one abu hwa kwan number 0245 268485 and 0539926464. Ya fama triboda hina na kwasi wusu etsound menimia. Asunaba ohene kwabena Boaten. Asem Beba Dabi.
Adiachi ebushofo na sase foforo azia na chese chiwade yaba na empa chiwade nti wose nsem wasi bia nso epabu kansabre yebo ehwam na yakọ bekwa municipal mu asantomantem he ebushofo eni asiedu de ni enya papa man bofo sakode somewhere na ensem wodidi akire apa so na wo mo kindergarten school nursery sere nursery ya bia yankore nka mo te den manka re go away se so mo kroma tonwene dada kora nsa ne dan no so bepa sabre ka se wo mo dan ya wo mo atimu no emframa jampantudo subranta mama no homno so afita dan no so ma sabre de nkoda no se bukusu se de nien enso no aburu ni nyina ma asem atumi aba na ne ntwa so bunu so no amfa so wa abusanfo bra Facebook no so ne dan de yi what a dan tie na ne nkura ne timu no enso wa ya de be me anya mo no chiam Ejonfo etiayi noma ya yede edwan no anuane bukojade a edon so yede no anuane mankora adon so ejonfo ni nyina yade ya sese ye bia bi ti se wonmo babia womo ekrakra womo hono meche bathroom hodo eho nyina so so apa na apa so fonko da ye beka ye aduane sem emfa wo se womo wo kurase ana so mo kurunkum abu na nke behwe na nka school fee din bia kwa akacho na so bi ntimi enko ho etinam so mafo CDC bia jeje ye tinwa no aduane ma wo brano esese no ma mo de koto nyina yagon ede no ho atumi ajimu papa na ye kire se den ya na meka ho asemi enye mfiri hye na dosia ene mpani se o mo ba be sisi pa de anka na mfon ene nsu abrantam ya koma no ho so akofo sade aba na wo bran komodie mu ena sa kode samo ya man bofo woni panipa ya woro na school no woda adon wobra adonu Randolph echirichi nsemu rodi tudwa ya wo chese no kura no bia to no pen ye beka ya wodon so dua ya ye koso no sa yi no vitem bi wo akana tumu pra ko mrebi pen ni nyina no ya de ya enframa jampantudi no nso ye to ye kofa nyina etumi ede ebaye afi bo chiremu ese eyo hawni amane pa sese mpedifo ba mu na ye pepu masi brentwed wo sre sa ban na afi ye kuyen sha banse wodum nyina mra wo mu ekwa bu na mu abi ese fata efamre apa so kindergarten ho CP na me frɛ master ka chen say the senior nti ni 2 days time no obaye no so obetro ma assemblyman ni 3 days time no asema ba na ka minimum say ka assemblyman oba de ka obeba so oba no anya ha no anya dantri oba no twom koe na me say na dantri papa na oba no wantima ma ho ayo ana also obetro nti unit committee chairman if Mr. Lucky no bank me to ni say dia atoye ni o ndi ka mo na obi ka che me say enka within 1 week o say ka mo boso apart from say 1 week ni su na say twom ni anya mo bi na eno ano no me so awe me teacher ni me ni mo bi abetima ye say me stress empanyifo se ko maboaye ha member wa wensi na nsia ko sa bae wa ma ono aso betwem ha obedan no ha no twem koe wa ma edani yi to chire ho no ayobi kwan fa ho ntika me ka me twen afiri ho naka ho na da obet asa me kwantimanti minti Unit committee penny back FM Mr. Usu never boa me to a chance in a good median and chenho. Senia a house better home obi what my foul because I will be fee. Says ya kamenya mwa seka omuka kamenya seka almost new complete KG dan ama school for na kameni baje pa kameni meje we say mo fanti na mismo ha mo fanti na madam ne madam ne omo inyas wo ha se dan pa aja yenya bibi enkyere mo fa no bi Apaso cheche di ba kon edo no okopie bo keji school e wo hodo a wodo de ba bia nkura no ko school ho ado te owura adonu Randolph na nanu si ya pe na sack to aso do san committee for wa hanom san bi wo ha e bo hwam okuro owura Francis Mensa efie na Francis nso ede nsem abro atu edwase yes e de ahokyere ene ohaw na abrei oman no ene akyekere pro mo kyerade wo ha ifi se ohono na amofra na edidie na se ohono mo no oduane ma wo na de toso so ahoro ye dwaye na school yi ba ye eko mfie aduosia ye da ane achiase ane apaso ekeji ebra o ti school na school no wo achiase ne da nti ekire na mpanipo no trans se da bi eko ne ya miensa isa na chede entichem se da be obi abega school ni bi nti ye de achiase de middle na se Jesus ma achiase ane ye de primary no so ma da ane ye de keji no ma de apaso nti apaso so committee no ana na si school no committee na si school no yanja mo bi amfiri ba bia committee na nam say pese school e ba ha nti committee na esi school no
esi school no ewie ya esan si school quarters mienu a eka school no ho na free bench be mienu na amiense ne school no ho atochima kakra mitu ho na mo bebrebe ekọ bidinkan aye mapam de achichafo no tournament mienu de ma mi tournament mu edem kan ho ma me de school no bi imi ya re du bebi empempe so bi na mi se na hia mo bi aka ho enti ko suntre lawyer o se usu sama no le MP a wo so e ka kire na ko me kodwa to na se omwa me na school no ada yenye school no if you lawyer dey nim sa high in club o papa o ma me club ne so betima boy o ka kire me se me nko na dafo from aba dafo from sa koyi me koyi no o sa e ka kire me se o ko ba bi enti me sa ni ko share bi na to so me nsa na o ka kire me se me nko education ho ombeti mabaya mama wo so o diska bi akowura ho se omumfanye school etimi se twa na mo eco education ho me kwa de omka che me se ho de omunye school council for na school omunye school enti omunyi mo bia de bebo ame ese mi twachiri na meba enti ese no ba sa na se eguso esra adomfo se omumwan school na ye no omumwan se de be ya school no betimi anya baby ada nkwana ebe no oduane ama nkwana baby aswapa ebe nya boafo amama no aduane ama nkwana ama obia nsakona no enti yesre adomfo ma obie yesre mo moye na munsese ma mboke ehwe pesku no foforo pesku no school ni esi yache abana so mu esi na esi school na abana so mu inde se yesre aban sa ontwere ni hwa ha so school no ayedada ontwere ni no onhwe ha bi Jean-Fou Nipatini came Francis Mensa to do no France Lucky. A passion your crow ye war be quite municipal modon or Marco Sebi and what did you do? Yako esema poema ntabi ya mukro kasi ya ane bakumu na sedi ye nyina ye nimu nse hodmo enyo ene hodma na basa ye ama na homne so hodma na ye se bohia mu eja no fufura na so ekina na edum na eka hu bi ama mpanimfo mo ahwe ye bambo animu ensam eso durum le bia na ne ode dante mu mra na ode ato ono eso saa ane ye betumi abase no sia anwumere obia nkoda ane adopa no sia na obia sori nto ho ye kakra saa na mpre anugusu aya kase enkra efri eye aso eye omohwe omayi FCC ehodmo eba ya yewura Muntaka Mubarak Muhammad man triple M wono no hwe aso ye no eso ekrese sebre ya anugusu aya kase wono masa so aye nsakire ekakra eze oba wuse asomdue mframa no kakra egusu ebobo eba na okiremu ano se curfew na ode eto wono eso so mo nantem no sese no watwe ede akọ anwumere bebe se eye nonwotwe ede nonwotwe no na ne mugudemu anopa be no num na ne masore na mu di mudwuma se de tie na efata na no omobo eye amane se ene se de niema esi ekwaso no omohwe aye bi de abo ase de be na asomdue ya ye pese kwaso oboko ade ne mpatemu asomdue ko hormo no amanfo ho betimi atọ wono se de tie na efata nti abana ayehye se ebre ne de nanam hemfo omno mo ka bia ewemu ene mpanimfo yo mu Krobea nimu ena afi akandifo ya omo oboko ede ne mpatemu eno eda nchen a wono mo akyese emabunu dom kuo ahodo ya ewormo no omu nyina damo modin aso do ho ebegimu bie na niam bia kwa asumpinie ya emoa ema asumdue entimi enkoso oboko ede ne mpatemu no asumdue ebetimi akoso na ndokwa basa ya ekwaso hormo no ano etimi abrase ensema edadie ya yewura Muhammad Muntaka Mubarak ne sa ehase no ekiremu a na jase eyade bia enei enipa bi no sori ano mo do mani abom ho safo hene ebinim kutakutatuo akode ene ade ewo eye empatem hormo no se sa hye na omode gu akwa mu ne se free na ekoya na se free sa bre na omode dantem mra no eba ye na ekro na no wow omubehu se ukuta akode bi ti se bia etuo aboba nsekan apoliba ya obetimi de ade ewuo no ye kyewa emra no ubedi se de tie na efata ntia no de tabo edaso enti obesere pa se enimanimu ya no omunya bi mfa mo wasere be na asomdue be koso ewo boko ene ne mpatemu forget also da yenko asin ede nkwadwo mu egna ye krod no otitani bia ya wo hia no kwanhia wu Mike Brobe edno adwoada edna asin dasame ya wene wo hwa adwote ya bono bra krakra no chade ewo asin brema ye no eben asin kruhia ewo asin north ye mansin mu na ocheche ni deja odi tua se ade omo pepa ba ko yi ni refri ho ni moto
afide tetafo bia do wote so de tututututu ya wokra nam kwan so ya wokro na yesi chen ba kwa yi ni ti ya ni overtaking bi mi ya fa ho akontem overtaking ya ne yi fa ho a edi enyasim kuma kra nti ba bia yi pedestrian for mo nam fo nam kwan chen no sa yi lane ni so do ena ka yi fa ho ɛhɔ nso na yɛnua ɛyɛ Michael Krobea no na mo a kuhya no kwahyewu da yɛhyɛ sɛ ɛyɛ kia ka ibi war registration number GF4723-22 ɛno na prekope no ɛne tim kra na watumi anka gye yɛde watwa nsia draw na sin of police for wɔn bɛbu asabre wɔn afa ɛyɛ okyekye ni Michael Krobea dodo no amfrɛ no akɔbi no a ne yɛde ɛfrɛ no a yɛde no akɔ apie mu ɛwɔ mu kurabea yɛ asabre deɛ nipa no wɔtwiki a ka yi deɛ ne police for nsɛm wɔn kyerɛ sɛ wɔbɛbu amanhwɛmu atumi akɔsɔ papa na wɔn atwe mu a kyerɛ sɛ wokompɔtɛ mu ha obia edi aya obia edi abelu obia busudwa trese ye teacher kobi ni mo ma de kyerɛ teacher kobi pa burade a edu family days obia brand body kyerɛ omo penase mo am afa kyerɛfo no wo kasa ne adua kɔ burade kyerɛ obia busudwa trese ntumi ankoyi it is abre de okopie mu a obia kyerɛ n'ani ateta wo tempentin kwasɛ kobi Michael Krobea wato ananom nsiedo afei ye firi wonum ana ye bohwi na yade ani akyerɛ ɛyɛ owuraku na owuraku no awɔ adwagiri ya ɛno awɔ ensawa mu ya ɛwɔ apoye ɛmantemu krachi bi a wanya bɛbɛbɛ sɛ ɛyɛ emfihia no aduanan abusuafoɔ akɔakɔpie na mu so ɛwɔ wura bi a ɛwɔ hɔnom ɛso na ɛkwan a ɔmo kyerɛ sɛ ewuo no asi ayɛ no ɔmo susu biribi na wokyerɛ mu a ɔdansini a ɔde na ne mienu ya no hwene tia santam ehunu ye ya ɔba fie bɛbɔ amaneɛ no ade no asa bi a yakɔhye akɔmfohye bi ana sesɛn na nso no ɔmo kyerɛ sɛ da na ɔda hɔ no abusuafoɔ asa wapira wɔ ne ti kakra a wotimi hu sɛ ebetimi abase bi a nkrɔfoɔ bi ɛna kɔto hyɛ ne so ɛma ekowi aseɛ saa eniema no etimi asie na ohwɛ ɛyɛ ne minimu hase a ne hoho hɔnom no so kra no hɔnom so no twa bi a hɔnom a asɛ hɔnom no ateɛ kakra ya ɔmo hu ye no ɔmo kyerɛ sɛ nwanwa ɔmo dwene hu ɔmo te ase a enye yie wɔ kwan bi aso na abusuafoɔ na wɔkyerɛ mu a na kyerɛ sɛ yadeɛ bi a ɛyɛ football agoprama bi a ɛwɔ hɔnom na asɛ agoprama bi a wɔn bɔ so bɔɔlo ɛwɔ ɛyɛ mpɔtɛm hɔnom a ɛkyerɛ baabi a ɛna kyerɛ sɛ wɔn kɔ hu yɛ a wɔn frɛ apolisifoɔ ɛde mpanimfoɔ a wɔn wɔ wura ku hɔnom a wɔn ɛkɔhwɛ yɛ sɛdeɛ nneɛma esi ɛteɛ na aka ho bi ama nyenye bɔ aboa wɔnom a wɔnom wɔ wura ku yɛ a ɛno ɛwɔ ɛyɛ adwadziri ɛne ne mpɔtɛm sɛ asɛm wɔ deɛ ɛntansi na ne yɛ bi asie deɛ yɛdwene ho ɛte ase a enye yie wɔ kwan bia so enti odokoi domte ya wono oyɛ unit committee titrani ɛwɔ hɔnom wɔne nsɛntwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ ana ɔde atudwa sɛ wohwɛ nipa no sɛdeɛ na osi da hɔ ɛne sɛdeɛ na wasi ayɛ na wɔn deɛ omuzu sɛ biribi wom enti wɔn de adesrɛdeɛ ɛde to aposifoɔ anim sɛ wɔsrɛ wɔn ɔmɔmɔden a so obetumi ahwehwɛ mu na wɔn a wɔn nsa wɔ abranteɛ yi wɔ mu bia no wɔn bɛkye saa onua korɔ de akɔ akɔgyina mmara no na mmara ɛno no adie if you go to go catch you yakwa wutu senya east municipal mu hɔ nso saa mmara no bia kɔ yɛ adwuma hɔ ɛbɔ fifi mantam kasoa na kasoa na brante ba ko kasoa do kɔ ni alacta for no nyina wɔn omugu kasoa abrante ni Joseph chukumeka alacta ya na free na kwa baga na bɛbɔ bra kama ne ne chukumeka kadi eni mu ansa alacta for dem no mafofo kwa kopɛ no ba bi tɔn na chukumeka wɔnya mfinhyia no adunu nkron sabra mekan sɛ deɛ manfo a wɔn mo kasoa mpɔtam wɔn mo dwa no ho sɛ bɔdeɛ kyɛ sɛ wɔn mama na dam pam bi kura no ka de wɔn mo fira sɛ di dua bobɔ no di noma kyɛ sɛ bobi di koboko ho langa hyase bobɔ no a ne so aposifo bɛ mprɛko pɛ ade yɛ gye no ɛne sɛ deɛ enti na ɛyɛ Joseph Chukwumeka sabre wɔkɔ sɛ bɛ mu abusuafo yɛ kyerɛ sɛ wɔkɔ wia entadeɛ ɛna afa atwi to ayi toiletry bi ɛno nso wia na asɛm a kyɛ sɛ da bia fa kɔma korɔmfo na koro bi de na akɔ amowura every day for the thief one day for the master ɛno bi na tu Joseph na ɛso Joseph bɔdura dan no mu a ɔwiawia dɔma no awia ne sɛ dan no sɛ automatic lock sɛ deɛ yɛ de kokorɔ kai
Joseph se me pie dance me ye bia ti twetwe kiri na say to me phobia wor mo pata mo say eden ya ti se dede wo ti wo mo ye bu dan no Joseph na ko na obutu nche Joseph how could you what do you want Joseph na no kum was ade here ya na ne manfo mo mche no eja posifo ne ba mu anka ye se bro pai be sia bro no e ho na Joseph beje eye ne mfom twa to mu se wayo tade nyina nko wia toilet travel nyina nko wia na emu mfa nche na ebonsam de be she bi mu it is the devil no a posifo bo apehwa mu a ekoba na sa ne enti amanebofo ananse adansini an wotanchen obro ne amanebofo ebonkomo the honam to obi ya room back obi boot then any be say gigi like obi wo so na no ba me say enu back I fine and aba na oba beda no na me bra pin from then o ma bie ni ba o ma mbuki o ma mbu padlock we no shame na me say adan ba so no be say because padlock mu ye wo spec o so ni spec no ni get bi na ba ha you no problem any place na kwa upia kwa actually I guess room inti hanga ni we na ho no wasase sashe no otutu odan no o de ko obi anim no oba bia so nti on pen o che say on oba na ba obi anim oba fra ko na ba Elzonfo we adansini a DSC nam so alatani abrante ba ko Joseph Chukwumeka ya kire no de amane ne boye Ansabrasi ya frame triboda hine na kwasi wosu echan menimenu asonaba ohine kwabena boaten ansa na yebekro no kwabena awodadie mu nchia enkoma David sa akodie we efri wunuanom efia sapon Vida eni Billy eni adwumafo ya omo eye oka deku womse omomo awodapa nyame onhyiraw na wonto nkwanem na we so ose awodadie mu nchia enkoma comfort adanse we everyone kasa wunua o sister eye Christy ewo Germany abrochimemu na wose owo show comfort adanse happy birthday nyame onhyiraw na onomomo kwasi mamento so meso obi ewa ha we ekọ diama Angela Amwakon ene eye wawoda mapa nyankrompon entre wonko ba na fi wonhwehwaw efi wabusua ne wunuanom nka yegyina titupa afima we say happy birthday to you na fe miamenua kwabra Majid wa ha Majid Ofori Nate woronso happy birthday to Majid abinua Majid no na no fe pink lip na me ensure wo school ewo modern preparatory school ewo Kentampo na me ensure mommy is what do what mommy afi ma so do papa yankopon je wakoma so ade akura de aka ne yode apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Smokes, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo, and Quadawa in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA, I did in Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy, man. Oh, Jajai. Abua Wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Now, when to walk ready, a Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai, no dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books PAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, Nina, a free basic 1, equally basic 6, English, a free basic 1, equally junior high school, near Banner combined store, or Nina, English, nom, and maths, nom, may say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and so I'm approver, and your butter, Pian Kotobi Maneba. And that's a dear, so could be crab to me, I could chew, I could tongue, how many students who now, and look, what tape one
so say we almost have certain mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so here wamamua at to phone call putuaja station wa and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer from 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. To malaria and asekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini. Menti asie medo. Tie. Hepa Plus mixture. Enye adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also woye Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkrato ya. Odofo, mami misa wasembio. Da bay na ope brese. Ukoisho unipadua mu. Sede unipadua na kwa na ho density. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ne timi asoa no by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye. Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakuna bete. Onua. Ori abe. Akusie. Ati. Quantum pon. Motor. Orni. Marika. Na o. Okokodoro. Asem Beba Dabi yo. Yesu woha. Yanbisa Peter. Oteka Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. Adani mubuhura. Aye me na sienkam. Ise nyuman obia ni OTEC 102.9 FM. Yodi ameni pana. Eno no wede. Ohweso. Asem Beba Dabi. OTEC. Asem Beba Dabi. Enkoso. Openi a wopi adwuma no. Enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa ma wo ahode ne yo dia eni tia me kaka me enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye 102.9 FM ya me tinya tia to obrani ho hwidi pata ya kede na ade ache na ade aso bi ebi nso wo mo so na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ye wadwuma na papa wo ye ne chense we can say ayi ni na asian kam bo wo mu nyina ho ban OTEC 102.9 FM Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi wa yi bi OTEC mo wo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire ko mo gu ani ma se nyesa na mo tie o mo ka se duma na mo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kataye ne ya na mo papa nka wo mo ho fi sabre do hwiri kopum bra wodi obi a bekọ wodi baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokudu emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen Amen. Papa Krobea mpacho, good afternoon.
Krobea nyame hyira wo to nkwam OTEC 102.9 FM de wusi ya ma Asante mali Ghana man Krobea nyame hyira wo nyame ma wo nyini nche Nyankopɔn ma wo nyini nche nyame ma wasefo nyina nyini nche Krobea mera ho na nyame yi wo ma ye se nyame yi wo ma ye se bepoye hwe program ya mo ye na wie efa abrantie die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no mi busa se hwan na betima yesa hwan na betima yi bibia tise ni nyina Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ni niema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi tise kando hwan mi amenu kaze mimi nibio mira ho masua wie matini so wie na me no OTEC 102.9 FM nyami shiraw nyami tuwunkwam enja yeda papa ya de wuye na da obakasa wabre no wa hwe asada no na wawie baba ese faso bi ama ntimi siraw enkase ma breda kosoye nyami be shiraw mitse obi biara wo studium ho nyami shiraw wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh OTEC 102.9 FM aja nyami shiraw amen me da body ase ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se obawe na ye wodia na se uhwe ni tu ani no fo na nim hai na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwe yie se obi ikọ awale a o misa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wusum a se ukọ awale a bisa obusum a wusum no na onyin kire o se oba na awukọ kọwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko an se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kire no oba pa o se warima Isaac na Isaac anya ayire pa onene tina good timinda radiasi yenso dase me chantro antu mere so Asem Beba Dabi me kutuo me ba obanani ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yam se ori medjuma ma me so ente free honum no me ba oda de na mi ri ye no ayo papa me kan hada o mere ai oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na miri akochi apanya ofana de ma be kire me awo inside ya mi sa no ahomachi u apanya me se machi no ani enti nyama bia miri ye wo fi ho no anu odin me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na be tu onim se fredo na tu no fu na je oye no onya ya osimi ye konkonsani Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe dia dia na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie wodi dina haya ama bla ne so na yedi ama wodi dina ama bla no ama mbisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so ontinam na tam so ana wa ye den na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi wa hu na asam woka ti se no me brem na esi 3 rooms no Ernestina entenu o ka kire ukunu so o mekoto anim na ho mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pa cha me buano pa enti obekoto wanim okoto ye o ma ne tene nsa e na aka asa o de na adwuma ma no ye enti na o ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakwa gidi yedi yakwa honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na ma ne beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi
ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ibo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma bitime kire no me kunu fanche na aboba na fako pitugu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paaso fo nyina mu tia me boa me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de hu na de me da bibi ba se menya adu a mitime ya kwaya ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan unim do kamin nya ne hwe hama na ofa no nipa na opata esi jaje bakunya wenya ogina mfimfini nipa na ye so otwene ho na no sete ade mi aso obeto de ne de damagimani Krobea nie o minim do timi Krobea nie obeso se me life o wi ase krampo chese be oba bia mpemi o se me krampo na afono me se o je menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa amede a na obedamagime obedi medam samum na opeso ye me peso pomani baako minim do timi ye nti oye sa anu a wanti man to na hu se ngo ko to abomi be fo waso ntemu adamaji me ni sisi ye ana me ye na me so ne nsa na me ji hama nti no peso be jem ti me ye hama ne se jem na hama no ano no fa ne nan enim ni koto dwe enim ni sei jem na me an se opeja nei ni skating sei na ne ha no awotri mikura me yam hye me se ama waya am wo plan waya am me plow because me ntimi plan say that se ayon se me de hye no on de ntronko a 102.9 FM ena wiai odoman kuma nyame
ayeye enka odin ena wiai odoma nkoma nyame enase nkanfo ne ntontom ene edema odin kronkron no arafo de arehye awiai yema yenho ya hyiehia yema yenho aha yema yenho akwab aha eye otek 102.9 FM sunie awiai yasa hie bio na nedai yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene eba abesom dwumadie a yedie de biara da wa afidie isu siehia asem krope ne ka yesi yede suade ebrekro na amu ne yede kire yenho nso ade enu nti enawiai a yechie nokre moma yense yenho se ye ba besuade ebrekro na amu ne ebe kire yenho nso ade ewa afidikasie iso enawiai dwumadie nso ye live ewo yen social media handles ne so sa wo ba Facebook ne so a hwehwe otek 102.9 FM sa wo ba Facebook ne so a hwehwe otek 102.9 FM sa wo hwehwe na so huna wadama Facebook ne so ne hye ma wunuanum nya adesuane ade kire dwumadie bi ntie ma wonom enya bi nso nhwe ebrekro na mu no comment bi a wo no ena wiei o de betum ewo comment section wa mayen yebekan no kama ewo afirikasie so abu bi ate wonka se ye YouTube ne nso so a hwehwe otek 102.9 FM na honso hwehwe na so huna copy link no fa link ne ma unua nso mfama ni nua na ye nyina yenya abutre nya adaje na yensuade na yenkyere yenho nso ade awiei ube follow yen page no obe like yen page no eno be boa wo ma yehia seyia ebebo won kaye na watumi de wadwen kyere nso aba abetum na yagye akan ama obi anso ehunu awiei ye wo Be Love Radio for se wuko Spain abuchimani mu a yenuanom we wo Be Love Radio ne so no monitor show no ena awiei ye chiachia mo mo hwe yen live wo Be Love Radio ne so nyina no ye chiachia mo afa wo ba United Kingdom mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Brini Radio ene ye wo Sahara Radio onum nyina nso UK mine mu ene UK fo a munso mu tie yen na mo hwe yen nyina nso no Nyankopon hyira mo na wontom nkwanem ene ye wo Kings Radio eno de ni TV e wo Paris France ebuchimani mu ye wo Dache Hima Radio eno wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sahara ene Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ena wie wonu nyina nso abade mu abiebiem dwumadie ni twago medin de Krobea nana Yaw Asante awiei Krobea jatanie awiei apesemakana nanie ena wiei oje aman mene mapamfo yaje adwa awiei ye ba besom obade ya chiami akwaba ya eja akra mumpom te sei Nyankopon adom ho ye pa na nso so radi adom men so me ho den ye de Nyankopon ena ye ebnada bosumi mienu ne da etoso aduonunum enene na ena wie ye hia se ye ba besom sebe eya adesua eya adekire enti si hia se yi a ye nyina yenya abotre nya akokoduro ma ye na yesua de kire ye ho nso ade enti awie ye hia eya kwa me boko de na adom ye hweyi very good ena wie nso ye hia bio ene ye won komobo sa pepepe komo ho enkomo ho sa pepepe enura ye ni opanyini bi ebo nkomo ewo afidie yi so opanyini ne ka asem bi sa asem a opanyini ne ka aye no me a meti adwam yi me de bitu mi trim e de bitu mi kotodwem tie ensem a ya na eba yanim no etiefo nyasa ne ka no ena ye mfe ana ye yende asem no bi wo ho a na ye asisie asem no bi wo ho no mo a adesua ne ade kire asem no bi wo ho a afutue ewom no ubetie
odi bi bɛbɔ nkoto dwem odi asua de na yehunu de kɔ ene de ba papa ne kan asɛm bi ɔse yewo su bi ɛwɔ asase so saa su no sɛbesɛbe yensu ni mbre no tie wa wutie me tie saa asɛm ya America ne yie yewo esu bi wɔ asase so a owie yi ase yensu saa su no mpre no yesu ne kropɛ sɛ wonya akukuoduro na wusu saa su ne mpre no a obi a ɔyɛ badwema gyina nkyɛn bia sɛbi obie nano kasɛ mesrɛ me ka o we kwase a ana we jimifo entinu obi a tɛ na so ɛna wie won so tɛ waso e na tie saa su no ɔpanyini no se saa su no ɛne mie biem esu se wusu saa su wei ɛto aso a sɛbe mesrɛ me ka we jimifo asɛm bae sɛbe sa asɛm sia sɛnyɛ wo mpo ɛne to wo a deɛ sɛ sɛ woyɔ ɛne sɛ wohwɛ kwane a saa asɛm no faa soɔ ɛsiiɛ ɛyɛ me nua agya kwaa me ɛna asɛm yi ato no oduru ha no wɔte hwee saa bea korɔ na ɛhɔ wo kɔ akɔfa o yɛ abrabɔ akwantuo nana Krobea baabi a wɔnam yi oduru ha no wɔte hwee ɛyɛ saa bea na me nso me kɔ akɔfa sɛbe yɛde twono ɛne yɛde ato amena soɔ enipa dasani tia so a wɔkɔ no ebu ni gum ɛde na kɔhyɛ amena nim adeɛ kyee a wo baayɛ no na dua foforo ɛda amena ne so ugidie ne sɛ ubetumi afa so na wo fa so a anyanyambia dua na wo kotietia so no wo nso hwɛ ansa na watia so ana me ebiem wontie baabi a onyonko faaye nenam so maninya hawo baako na wade eguye mienu ni sika hyeye miensa yade kɛseɛ bi bɛbɔ no ɛnan akwanhyia kɛseɛ bi to no enum ɛnam saa yɔ so maninya aban ama ne hunu ensia enso ɛde ne kɔkɔ da muo na sese ya wawu ɛnwɔtwe yɛde na kɔhyɛ fam ɛnkono na wa ma asase so bio edu uhunu saa de no ɛyɛ saa de na bia na abɛyɛ ana me biem adeɛ we nya de pa na okɔkɔ yɛyɛ enti ankyerɛ wo bibia ɛne deɛ na mpɛsɛm ka kyerɛ wo deɛ bɛto edi nkan to wo a ɛyɛ asuamu adeɛ enkonkusumi ebiem so na wusu a madwemme gyina nkyɛn bebu gyimifoɔ mesrɛ meka fa yɛ adesua ɔba adeɛ kyia me akra madwemma mfantu ne hofo mo ne kasa ɛkyia yɛ tiefoɔ nyinaa ɛda amoa tano so Pentecost ɛhɔ na wɔ Central akra ma menkyia no na afei wasɛm a woka emu du me bio ne twabutuo so yɛ wonso bio sɛ wo ka ma ho abɛka sɛ me bio obi so ka ma obɛka sɛ wo kuro ya na wonso bio Krobea sande kotoko se kasa edua yentia so mpirenu de wahunu bi pɛn wonhunu bi bio enti sɛ wote hɔ na BBC ɛwɔ abrabɔ mu a ɛwɔ sɛ wo hyɛ ne nso sɛ bɛyɛ a ɔkyena adekodeɛ no abie ensan emma bie wo wabu bebi ebinom nso bu no kwase adua ɛyɛ kasa edua wo hu sɛ hwɛ mo da hɔ ka papa na watia so na wo na watu na wo wie ya no asan de akosi saa kasa edua no aso entia so dabi kasa edua yentia so emprenu powerful ti sɛ wutia so emprenu dia na wo term na wo use ya na bodi no ya de be ma na nde omo amfa ma wo mo ho sɛ wugina wo no obi atia kasa yeso ama na wo no wo se agish no watu ni nan otu ni na wie ya wo twifiri mu ano osan de asitu bio no kasa agi ya wo wugina obi abɛkasa yi
wajimi o enti saa ene tie e wa abrabom enti ne asie no de bi nto no da no na epe bi ahwe o na nya we bi ato wo ne say ndi Krobea Asante kotokosi ya aboa odi kan ni na ya hu ni din a enya ne otoso mienu anya bia ye beka se enu bia enti de be enti na bia di kan to wo na wo mfa nsu anyansa na wo de ewugina so a na wo tokoso na wo ye enti maye mmo sa abodin no wa wo bo ho abodin abeka se me abio obi so bo sa abodin no abeka se wonso bio na just wo de sebe wo to mu no wanfi edin ni de me mo wo mo ade be so so akra me da ase mezo da ase eburu ena wi adofo ye hia ye be som na ene me wo Kobi Kinguda osi akra ya Krobea Asante ena wi yi ma join show no live e wo Sawaba ene me monitor show no na Nyankopon nhirawo onto nkwanem na untutu anamo enso emfensie ena wi ye kan ho eburu dwumadie no ye monitor the live ena di don ono so e monitor ye e wo London ena osi akra ya Krobea Asante ena wi di don nie me nso me kam ho live e wo afidie yi so me monitor show no me hwebo no me se tie mo frise mu dwumadie na ya Krobea Asante me mfa ni agro afutuo wom adesua wom adechire wom eboa yen tutu ya namo enso edisiye Star Queen enso ajoin show no Star Queen ena wiei onso ye mo ha chiawo ye da ase eburu se na wie wonso awura show de mu Asare George Yaw Sempe CEO Emma Mr. Asare Construction and was ya cry ya Krobea Asante agrika eburu asofo ye nso ya join show no live Nyankopon tonko so anu onye okeso obani o na Krobea ye ka ho ye da asenso ene da fantastic messages onso de maye na Desmond Osetu ene was ya Krobea se cheduma se drobonfo ye nso ye wa ha o na ye nso ye mfa woni agro ya join you live ewo Facebook ne so Nyankopon so nhia pa ogoro mensa nsu nie manso asio nwunu o ventures fo no onom nso ababbu awuram ene o say yes Krobea ene ye benada ene wie ya sa hia bio na ba frifa innocent ene o say akra asiofia sama news atefo ma ye na wase da ne da won sempa wo de mayen no na ekasa kire ye ni o Nyankopon hia pa wate and you kese ene o say Krobea we thank you very much for your advice ene me United Kingdom UK ena me nso me monitor show no enkatie Charles ene o say akra ye wasanwase car wash yani e wa hayemfa oni agro asonwase car wash fo na yetie o pa Jeff Kofi Amankwa ene o say akra Krobea ene Solomon Sister Vivian ene owusu ye nyina wo pankro no dwom shoemaker fo no ye nso ya boa de mu papa na yetie o ene ye hwew Roman Father ene o say na ya Krobea Asante your shirt is very beautiful me wa to ase yo mate me da sinsu ebru why ogoro mensa o ventures for mahumo eye mo ba bedu Nyankopon nhiramo ena wiei adofo ye won komobo na ye nkomo a ye wo bono ensem no ani soso eto de bia be ma ba asase so da bia me kasa asem wei se oye be ma na wotiase o ma metiase na onguya ma wani nko na ho emema nkanka muntie se wo ye bema o ma metiase o ma ngui ma wani nko o ma me ho pa emma sebe obi nkogina ba bi ma meka nkire o sa wo ma me ebeifo na sebe wonso tibon koso wadwene musa na wadwene munye dunti na be ma giedi yese me ma me abaifo enti ni ma me frɛ no kra no a edin so obefa odine baye ni beka no onko ni nchi kyerɛ sɛ ni ma me baye bɛyɛ no ni ma me abaifo ye afei muntie ma me no de na ma me no de awu ba mai mi kasai krokesie mu a wotie Nyankopon aboa wo
wasi wudan wato ka wo die wudie wo yere wo ma kwabrane ubewu unuanom entumi ma wo japade ho ejapade no kwa akoye abusua foforo mu nipadea tieni bema ba ye wo a wunyini wo bema fie a wonka bema fie enti wo ma Uri mummi anya experiment ni emusa ye ho se emema madodo sen ena enkwada no ni onomo papa maame nom eye very tight mumusa mo amo ye mfine percentage brebia no emma ben onomo maame nom sene bema no maame same bo asemu ya mekan monka enti o maame be bre me mani ntina me bre yo me ka se wo premre o papa kura se ja no wakoye sengre moda sika nhye da ma eba bosome nkakra na eba odiniti pem wa bre o enei enura wo daso nya asem ketwa enye ne pe hwede ni sisi aye atia na nya ni pe o na ye wowu ntia nanso ene wanya obi ama na bo maame no bayi enti maame ne de adwendwen ni awreho ode ewu wanya hwe mfiri de wono bedru yei odi hwe obi ba sa wate ase enti ma obi nse wadwede wo maame ho tie bio emema nso bre na saade wei ye nkwada nim enkwada ben onom maame nom dodo sene onom papa nom entu behwe no kwan bi so na maane nso nam ekwan bi so ema no binum o abre wo hye nkwada no wakan semua sebi enim de ensese wo kanyina de akere nkwada no enti ye hye nkwada no trim fritete won kwada brem besisi nkwada ne begin wo ye oba na wo ye saade we bi agyae emema bre o emema bre se bema da na nani te anadwo ahomachi o edin so obeda bi wo yeah enti so ye oba na oni ukunu da so te a eduru ahomachi na so oba ho anadwo kura no oba ho a ya afama no opeso odantia opeso otumi da bieu se wontumi na ya o mia nanse ye bito me for the past 3-4 days na from enumere se mekwa akoduru fie be ma ade ache bieu mintumi nkata mani na ade ache ebibiduro enam no no moye ma me ho ye den muntie enti edu enumere no a makwa akosha me bedroom no mintumi na enti ade de maso TV na me hwe movie wo me bedroom sa ebi abe 12 na medum no na ma hyeda sofan bubububu se be ya metumi ada mani da so da me twe koto ha na ma twe wa beto ha ememe bre basa adwendwene a enam utribu no edoso enti se we ba ense bema emfa nkyere nkwada enti mema bebre mobo ewo wo manim nya bibia ntie o ejina nsem a enanom binom ekeka kire wo ma efri wo nkwada brem sese papa no waba bewu na papa ni wu ya ne mba no de woye kuma wom akwa akotwe krata e de abase papa no ti ase ye krata e de na japade e wo wiase nyina che wono ne baketo ado adan akwadade asem na wo kan ebre abusua ne emakura ahia aye yebu se wa akwada wusua enti nsese ye de to ayie kam enti abusua ka asem mankofa sika we mfamra no ye mpanyimfo ye ne sori gina mu ye ya de etipempem ya akopa sika ne baaye na duru se ya ye ayie wie na se ye ka japade ho asem a wo se papa no de ejapade a wowo ni kokoofuo ni kumasifia wowo nyina wode ache wo akwada keto yi
na yɛn mpanyimfoɔ no yɛwɔ hɔ yɛ dɛn ti paapa mfii yɛn ɛno ɔmo dokoro ɛno no numu a wobi bɛyi wɔn mo asotire sɛ hwɛ wɔboa printing press yɛ ɛwɔ yɛn nkyɛn ha yi ɛhɔ no wɔkɔɔyɛ a wɔkɔbɔɔ saa krataa no ɛna nkɔɔfoɔ kɔɔ hɔ wɔn mo kɔbu saa printing press wura sɛ ahe ɛyampa yɛne ɛbɔɔ saa krataa no akwadaa no sɔre agyinam sɛ ɛtɔ yere so paa so sɛ deɛn koraa no a ɔmpene ma ne nuanom wɔ agyapadeɛ no bi ɛna wia yi anuanom no bi wɔ ha anuanom no ebi wɔ ha ne yɛbɛhwɛ ɛho asɛm yɛbɛka kwabenane a ɔno nso ate sika yi ɔbaa ho adeɛ ne ɔbaa yi awo nkwadaa miɛnsa asɛ 9 muntie ne yie o 9 ɛnso ebi wom ɔne na wo nso o ɔbaa ne se ade a sɛbesɛbe bɛrima ne de yɛ no ɛɛtan ano ɔhye ɔntumi ɛna ogya nkwadaa ne hɔ kɔɔyɛ na wakɔhyɛ mu kakra ɛna kaa ne sɛ ɛne ɛbra na bɛhwɛ nkwadaa no kakra ɔbaayɛ a bɛrima sɛ waba ɛne wakɔ akɔyi anɔnte wɔyerɛ ɛde afiri dɛm ayɛ yere ɔbaa yi ɔbaa ne nso yɛ ɔbaa korokorowa santini abaayɛ akorokorowa ɛde anɔnte wɔyerɛ bie de agu abaayɛ n'anum wɔwie yɛ a n'ataade ɛhyɛ no wɔn sɛ sɛsɛ mmaa no wɔn nam a wɔn yɛ strategic ti obi wɔ hɔ a n'ataade na ɛhyɛ wɔhyɛ nika ɛkyekyere no waseɛ ti ne nika ɛhyɛ no wate pɔtwom no abie hɔ sɛbesɛbe meka wabie hɔ a motena ase wabie hɔ de anɔte wɔyerɛ bi nso agu so agu afa hɔ ama bi akɔ kam ɛma awura kyerɛ so okɔduru fie no na num nyinaa bobɔ pomponya ɛma sese yɛ yi a yɛkasa yi wanya infect ɛwɔ hɔ ya ɛno nso adane ne so asɛm firi hɔ no bɛrima ne nhwɛ nkwadaa no bio na na wia yi yɛbɛbusa bɛrima no sɛ ɛyɛ de a wɔyerɛ ɛna bɛtumi agu ɔbaa num ama n'anum abobɔ pomponya na wɔde bi bɛgu adeɛ yi so ama atene afa hɔ akɔ ngyankotan ne mu na ama ɔbaa akɔnya infect ɛnso wɔ hɔ ɛna wia yi asɛm wei ne nso yɛ asɛm kɛseɛ na deɛ ɛbɛyɛ biara ne safoa wɔ hɔ yɛde bɛbie ne yɛahwɛ sɛ yɛyɛ a yɛka sɛ awura bi wɔ m'anim ha nkɔmmɔ wei aba yɛ nim pɛn ɔbɔ yi deɛ ɛhyɛ pɔrɛtem bag ne mu no fasi hɔ those of you on Facebook and YouTube pajama tie for nhwɛ we papa ni bia na sɛ 50 cedi die ni bia tie for na bɛka JH kwense da ho ai simpo amada ho we wa top papa ni bi wa top papa ni bi yo a top papa ni bi enti ya snap eni kuta oba ade chia me oba Facebook ne so na YouTube ne so a bra na behwe bi okay afi fasi ho afi bi asem we yani emati fonte ase ansa yo akra me da se se tiefo ebeka ya mo a ene nso na mutie no ya wa ha no mo na owura bi ebaaye owura no ese ye fe no Joseph Amankwa ebi so frɛ ne tɛi sana otie na o se ohuna baba wa bi ware no o ma ware be se mfie be se edu nwotwe ase aduonu mienu kra afei obey asesa ne nema wahwim mfie mako edunai ni dumiensa ekoni dunai awure ya oma ono so so a won fa ne nsa mre no ne se be ma isi se ka no se nka onya bia nko be we a ensan se oba ne fa ne nsa mre no nti no won sa aware na gu na ne yemu ahye no na wajai watra se sa mfie dumiensa ekoni mfie dunai na o se da bi sabe ye ba pani kura okokoko mfie aduasa ne akiri endimi so akokora e wo se mi wo ma me hunu na me ntumi ya me so ebia ne manya ne opami bi ene odi mirika ene wode na asem ebeta ayi se ne yire no oyemfantini edin adodo na ade frɛ ne ye esi anti esi ene adodo na frɛ no
ɔde asɛm no ɛbɛda yɛ ɛma yɛ de asɛm no ɛbɛ afidie so yɛto yɛn nsa ɛfrɛ esi so ɛkyerɛ ne famu sɛnea na ɛteɛ ɛma wɔka sɛ awadeɛ no ɔnware ɛmiyɛ ne sɛ neɛ so ɔso ɔnware deɛ a ɔmfa ne nsa nkɔma bɛrima no na bɛrima no ɛne ne ho akora ɛbɛɛ na kakra nie yɛka asɛm ɛbɛɛ bosome mmiɛnsa deɛ aba ɛnɛ yɛwɔ ha ɛna esi ɛne ne sewa baako anim nie santan nti akora amaneɛ ne deɛ ɔmo abɛtoa so esi akwa aba bra wanim ɔho te sɛe wone ɛne wo kasa yɛ a watu afiri wokunu fie akɔtena dodɔ praprem sɛ woma wokunu fie bio na yɛwa wonie wonie ɔbaa warefoɔ a wote waware ase na wokunu wɔ ne fie na wobɛsesa wo nneɔma sɛ dodɔ praprem na wobɛkɔ akɔtena adɛn deɛ ne ha wo ɛsi amia na minim masam wa na onim wasam ma brem wa brem diemu wa bre diemu ma bra aset na asetenam be ma na asetenam de bre how bebre yese na metie yakopon adum kwa sese de ma ye nipa wa ye nipa ade first ndie na ye nipa na nye oba wo ne be ma te oni ne wo sei me ne wo 5 enum eno abrem ema 9 be ma koro eno abrem anye easy o shaase bra na ma wododo sei ahyase na nkasa yakopon ye bibia kya ya na ye hunu ahyase na me ne tena de na edin na ye haw enso na medical wo mbienu wa akire ti na me yesa saa de ametena ho so still na yete aso asa ya o me dum betimi ne wa akwane akɔkyerɛ dan ya de kiosu na ne yeda na so ye fa ne bete wo ye fan adwuma wa aso asa renwe kɔteso ɛhɔ na yete tintabudem na me ne bobre enye yize na ɛhɔ no na ama me nyempedifo mo mutumefo kakra ntime me yasa me nkɔ wo si fie me se me nkɔ bi ti akire no me kɔ na enye yize mame na fe de me nyo bi a me kama sama akire na me di ahoti di gya ya wale me kɔ yale de na ye wo yale ne nsu Nyankopɔn adom no onim se me kɔ akowu na nyame de wa why na nim se wo ba ma no onim se me kowu so akire na ankola no wo a aya me kɔ fie hon na fe de ohun se me abani pem ti akire na wo ye na adwen se wo gye ne nsa kasa ne ngemu ne yade awale ne koye no ena me wo fa no ka chense wonko fe ne busuafo mbla e koye na wonko ko fe ne busuafo ha mabie ma ne se wode maba ahai nti eche no se wo gye ne nsa na mse sa hade amate na me bo me busua amane de yade tutututu ma ne ja me busua se sa hade a won fa ne busua panyin no ma emfa ma no na womu hu kwan am befa so anka womu be fa mfante akwankan womu kawie ye no na sa atane ye bedi bronya nti bronya ni mu no na kyesa mesese bia aka baabi na ye yesa sa de kodi afinhia da na manka ya hwo na nka ya to so be man se da den sana na woje na mesiyo na me mo fa no mo dwene ho ya dwene ho na ya toto ne ma ne wie na mo fa fra bo wa mane ya fo obusia panyin no ma ne ma ye bie ma wosi da bi woni obusia panyin ba dwene ho ti woni obusia panyin ba dwene ho dia wo mo ma wo tam kakra wo fra ya wosi woni obusia panyin adwene ho se me wo fa dom emra no busa se na no ma na wai wosi no ma na obusia panyin wo kwa wo mo nko wo mo kwa no mo se mpanimfo no mo pese wo ye wo mo se nkola nti saa dia wo mo de nsa na ba bra me na ma pepanyin aka ho na me de aba na mesiwani na mesiwani wo konfante to konfante no na mo de nsane e de man se won famra te me ne kwadwendwene ho anura no se aha na ode me baaye nti e se ye ba ne de nsano ye de ba nti me baaye amasama no ti sesei de oda so gina so se te de won ware bi me wale awale bi
14 years kwa me wale anka ma wale they say montam te na di say utu free utu fifi on the 14 years you know what beginning na die na see ya aware a wo mpe bio wotena ho emfie du na nie ya be ma di 190 mu abeduru ha nsa na afi na wode ne nsan komani da bio me feel nchen koye no 14 years ni se na wo se wo nware bio enti ade nti na sa abre no na wo mfa nkoye a afi na me pa cha unza me kan bibi so se awale na ahyase na ye koye no me mpanifo ka kire ne se wonu ni wanfa busuan bia ama itu won kɔ ne kurom no nkɔ fa busuan fo amra na omo ngu awale wahu de ade ne koye anu no omo ngu awale itu won kɔ fa busuan fo amra na omo ntina se na omo nka na mawom wan kwa nkɔ busuan fo na amania ne se mfie du na so mbipo de me kwa ma adwen tama ye fra me kwa de na me hu de me nka so wahu de asam na kosi ti sa na asia no enti na wo de unim sa aware ande agu meme de na minim se meme ne ntia bi won ka hwe abla woni me kofi o so a woni oba na te ho no me kofi o me mani nti me kofi o me mani wo ame ana me kodwale won ye bibia ye aduane ye bibia o me kokora na me bia ma no chia no kwa won je me so da bema wasesa so wahu enti no wode ho sa akɔhye ha wo mabro metu mabro nyankopɔn na aye madoma menya ma ho ade am de besi ha no enti anya ade a ebekɔ bi yen hwani sei yen kamumu wale sa oswa wa ha oswa nso gina mu ma wo papa nom papa nso na gye aware e na aba ni sei me yen hwani ensan kamumu wate me pa awale ne de maso bi emasubio obi a woni ne wo mamu num no amasubio nkola no ko mo angasa wagya wo mo bra o masubio mabra enti se dia nensana wo so opekwa wale enti nensana wo me ho a wonya kwa wale ina me de nensana bra no sa na waka kire me nensani ni nensana wo se wo gye nensa ena ring na ring nenso we eni yino so kire me ay ya sinankasa babro ay anada yanti ano dada dabi yakotoli nyina afoforo sa ayadada nti yakotoli nyina afoforo woso wo ginti yakotoli nyina afoforo mempa manso enti ninsanie ne kanie ne babru ni ne snap obo sa fansano nso aha isi die eye obo papan ba ha no se die ne hia no onu kra die ensa no kae ensa no se nensa onfa nensa mre no na onya kwan enware na isi ba onu so die me pa cho metimi akasa kakra onu ana kan o sesese echire no kasa nsa nti echire no no san bo mebusuafo amane se wo hia ne bible ene ne kawa kawa wo ye die ni infantini onu so ye nkran ni na aware se egu a se nsa ne oba so onware nsa no de ko se wope ene ya toto abla no ya boka atoto enti we nyina ya de soma wo si wa free infanti straight ene ba kumase a me ba fa no mpo kasa ti a wo mo sa wo mo wa fa no ene am yen fa dwato ansi wo so aso na yen kamumu awale ne de me nkɔ bio me wale bio awale ne pa de be ma wo ya wale de me wale bio na ayi kawa no ba de yesai akra eyemienu se ye show ba bi ai se me ya nhyɛ me mienu na atuaso mienu na ye engagement ana ai se enti we ye de ebo ho mienu ana de embo ho mienu ehyemu mienu engagement de na posisi ono na round 1 na ye wedding se we de ani obetumi kura de aware foforo we su de ye mono kama ye mono onfa nware wa na ode be wa wa no be san de ahye o ena bible den so pay kura san ahye ho
Ɔde bɛyɛ dɛ. Ɔde bɔ kyerɛkyerɛ. Ɔbɔ kyerɛkyerɛ. Afei na ɔbɔ kyerɛkyerɛ egu himbuku. Beba. Ɔde ɔnfa pen ne nyɛ dɛ. Ɔde kyerɛ ɔyɛ ɔnfa nkyerɛ. Ɔnfa nkyerɛ deɛ. So ɔkɔ asɔ ne ebie mu a na wɔde atwerɛ quotation ɛbɛyɛ na wɔde atwerɛ. Esi wasi wo bo paa o. So ɔno wasi ne bu na ɔde me ba ha. Nti me so masi me bo. Enti sɛ nkanya ha ɔde wo ba de anka abɛte ase ama. Na wale no po de anka me sɛ me ma yɛ ma adwene dada. Me ya kan me sɛ me nwale. Ba ha wa wo kɔ mu nso wontumi nka korokora o. Me nka masam. Me nyɛ nipa bi a me nka masam. Ma honhonfo ne bi ne me. Ne saafo ne nso wo mu wu ntem o. Honhonfo no. Anka ekume. Anka me ya wu. Me tiri nyina tutu. Saa? We de na odi wu. Sani o si utiri tutu ye na memfa honhon no nso menye bio what se de megya ya nya fa nka nya me hunam se se ma ya kama on se uja honhon ntinam ka se nka adi wu no uja honhon no ho ma ya kama papa se de na onya hye se na ni da so wom ani on ni da so nyipo wa abo no no mfa nka man so o ma ho ma so tase de bibi ba oh sisi ade nka ye wa mempa bio Oni suban. Okay. Obare a chiame. Akra. Enti ensane nie. Papa ne ba ha no. Osi di ohia eye ne nsa. Ohia ne ring ne Bible ndi oka kire wo ne wabusua. Na emuma ha die osi ohia ne nsa. Ono nso ye papa panyini. Enti saa neoma no a oka ye so oba ne mfamre no a ye frɛ oba do ma oba ne nso ma ye te ase se oni na busua edi nkita ho ampani ampe ne wo bai ne so aka ho bi edi na chi aba ha ne snap nie ne babru nie ne ring nie oso opanyini no papa nkran ni somje wa ade ne mfantini me nso me ne me ho okay mom pene mame ewa homaso oh ye frɛ ne se kra Papa Mankwa Joseph Amankwa aka te ye frau na fa sese ya ensa oba ye de oba yi ba ha se onfa wa de emre ono yankopon adaroma ode aba enti means se wasemo a wode ba ha no aye solve na nka ne ye musa opreko sese ya aba bedu ye nya de day okay wafa enti ne ye nkoso opayinite ma ho kanyo na tsai me hu yo na wonso na rado me so me hu ye yo boko na Krobea me na mafrɛ wo ya free otek ya me ne wo ka sei na wasɛmo a wo de beto ya nim ɛfa wo yere antiesi sɛ watu afiri na ware fie emfie dunan ni akire nie maame no aye ne ho te se konongo kaya wono a wonsoa wono nso a wonfiri hom obi mesoa enti yemfrɛ no ne enka nkyerɛ no se wohia wonsa no ena awia yi one ne soa ena aba yanim ewu teke femfia se yefrɛ anu firi ha enti one na busua nyina kasa wei efiri Mfanti straight oba no okuransa ose wadinki aka kyerɛ na busuafo dada se wo kaa ena obabro nso beje enti wode ne kaa no atoso de babro ne nso aka ho pen kura hye ho de aba ha se onioma a wo kaa se wo ginti ma wo ba ha no enioma ni nie opanyini yenye nioma ne dai yensom ana yenye dai Krobea radio me dawasi ana me dawo no abodwafo nyina asi emsa me de masem ba ho de beto mo nim se de wo kan ya ema mo so mo frɛ oba no emsa mo frɛ oba no ben plan 9 kora mu ni wansi hoda but ya ni didi nkita ho ne wofa edi nkita ho ma ne wofa ne gitu mu se nsa no mo de beba me na busua panyin kora ne wofa ne di ho nkomo ema ne wofa no gitu mu ama onu bisa ofre me ni wofa no frɛ me se omo nsane omo bibia omo aye ready enti omo pese omo de ba na omo pemi mabusia panyin number na omo aye dey omo afre na msi o
ɛyɛ kɔne na sifo bi ntini ma me mfrɛ no nti me frɛ na time a ɔmo no wɔ brɛ ɛde ma yɛn no na ma bɔ ma amanneɛ na kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛsi na yɛkɔ nti da na me ne kasa na de kyeɛ ɛna me ne mabusua panyin ne kasa ɛna mabusua panyin sɛ o ɛyɛ bi na sifo nti sɛ wei no nso ɛɛba deɛ ɛne nka yɛnyɛ no kwasia da wei atwa mu no na wɔtwe mmienu ɛnu atwa mu dadaw na sɛ kwasia da ne na wɔtwe mmienu ɛna yɛsɛ sim nti ɔno ayɛ sɛ nka ɔmo mmra kwasia da nti kwasia da no ɔmo ba ɛne obiara kɔ baabi akɔ kwasia da no deɛ obiara wɔ fie na nka ɔmo ayɛ dɛ ɔmo ahwɛ na ɔmo aka ɛna me ka kyerɛ ne wɔ fɛ yi ɛna ne wɔ fɛ gye pini sɛ yoo wate ɛna yame adom kwasia da no ɔmo bɛba ɛna me so me frɛ me wɔ fa na mabusuafoɔ no ka kyerɛ ɔmo sɛ me ne papa no akasa na ɔno si kwasia da no nti si a wagye ato nti enya nhyehyɛ sɛ kwasia da ɛna mabusua panyin sɛ yoo wate ade kye me mene da me ne yenya yɛ kasa ma ne si ba ya wada fiada ade kye me mene da na ɔbɛyi wɔ fa na asa frɛ me aka kyerɛ me sɛ ɔne me kasa nyina na ɔbaa no nso wɔ ne kuro mu hɔ a ne kasa nam akyire sɛ me de ɔno ɔbaa na ba oteka fam hɔ deɛ a ɛnsa na ɔmo nyi ho kwan sɛ ɔmo de kɔ me kuro nti ɔmo de bɛbrɛ mu otekifoɔ no na mo de me nsa ama me Krobea baabi a yɛkyekyere aboa hɔ ne yɛgya no yɛkɔ gyae awaleɛ no ɛwɔm sɛ mabusuafoɔ di akyire bi ne yɛkɔ wale ɔbaa no wɔ ne kuro sɛsi asa ɔbaa no na si ɔnwale biom awaleɛ no nso ɛnyina ɔbaa nankasa so ɛna maa saa awale gyaeɛ no wafiri aseɛ kɔ ɛyɛ me maba no ma ɛyɛ ɔbaa ne ba nti me nso no meka ho hwee a ɛnyɛ yie sɛ ɔmo de nsa no aba oteka tiefoɔ ne oteka bedwafoɔ mesrɛ mo mepam kyɛw ɛnsa no mo nye no wɔ hɔ ɔmo mfrɛ me ne nyinaa yɛnkɔhyia wɔ me so mabusuafoɔ hɔ na ɔmo mfa nsa no ɛmmrɛ me mabusuafoɔ no aka akyerɛ ne wɔfa ne sɛ ɛnsa no gye sɛ ɔmo de ba yɛ kuro mu hɔ ansa na deɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo bɛyɛ biara ɔmo aba abɛyɛ nti na asɛm wɔ hɔ no okay ɔpanyini tɛe ma yɛnhwɛ adeɛ bi sɛ maame esi ode no ba otweka femfia ha meboa mebacho ani oba ye no wadaroma se obeka ya amane ben na obebo kire na Krobea oteki abedwafo ene Asem Beba Dabi atiefuo nyina se obeka ya anana me kai ni tietie ma ni se oba no me bo na amane na otutu me homa me keka de opeche me o se ma me mfie ni biom ma me nkasa ni hu biom no yede betu abedwafo ni se re amo beboa me na audience no abre me ama musumu di hu dwuma ama yenya ya kasa sie ma ne wo fa no kra gitu na me nim die nti a o ma sa de nsana ba uteke ho no sese ya nyankopon ya dom botaye nti a ode maami eba uteke ha no sebe yenim se abusua ne abusua wo ho de nanso mfie dunan nie ena maami etu afiri na ware fie a wo wabusua o mu nyina mo kan ya ahyase no ankosi aga kosi se eba yanim ewu fie ha enti se ye de ya no atom bi na wonu mu ahunu se da bi de ye ka ne nso wom enti so wonu mo de aba ene adenti na ene wo megye na wo mfa amane emfa mo wabusua na wei ni wei enye sei ni sei no ni nyina ntwa preko Krobea se ekoye sa na musumanfa ni bia ma mabusua no ana me mabusua panyin na aka kire ni wo fa ne se so omo fi so omo mfa nsa no makuro mu ha omo de omo mfa enti ye to ade ye ni nisu biom ana ye mfre omo biom o take wonu so omo ba no mi nim se omo ba ho ewi anope ya na ye frɛ me se oba na de nsa na ba ho na me se ho de men yin to omo fa nko ye kuro mu Tobo ejate adia ba ko a me hwede se ukrom wo ho wabusuafo wo ho nanso still odi asem no eba yanim ha ema yede ya no atumbi ema sese ye nyankopon ada roma oba no de won sanaba sebe oni oba agya awade
ne nsa maaya ana oba ne so agya awade ne maaya akoya te se de yakosensan emramu de na yesi agya awade ne nso yenkotwitwa emrade ni mu awade no de sunsum no eda so wo ho enti se sa akokoye chenchina atwase ana agya te ho da so pe wa de yenya yi na ne yenka ma wo Krobea me pa cho eni die kwanso emse me di buo mamu ana tembia mo tun safrem wo ho ameba but me nim da oba ni si hoda so oba no ba hoda kwa ke bia ye tena ase kan hu ba bia e wo so mu di nsani hia ye ne agi ya de but me dia me de betu gasa de be ya mo de manu betu no de me nsan abre me e wo mebusuafo anim ana nsama obetena ya o kan ye nya Krobea ye se ye kan nka ba ma betwani kwa abo ntimi ze si ana hu nhyɛ de nhia me biom sɛ de ɔno wɔ ka no nti ɔno de ɔmo mfa nsa no mmra me kuro mi kwa mabusu apanyi ne wɔfa na aka bibia ama ntiase ayɛ adwuma nti ɔde sɛ ɔso ɔmfa nsa no mmra me kuro mu dia ɔmo ama mmra mu no sɛ ɔmo bɔbɛ na gyae awale na baabi ɔmo timi kɔgye nsa me mama mmra mu no ɛnɛ baabia na sɛ yɛba bɛɛ ma gyae awale a yɛgye nsa no but wom say me de betu manim die ene eye ni die kwan so ena mosomo ne na akasa no no me dia ba me ni na ka bia wo ne wo fa no say o mo fa mra mi krom ni wo fa na agi atu na me nim die nti o mo asa san ho asa de ba o check from ho no okay ade ba ko nso a obi nso nti ase ne se meba o eja taye eja taye dia wo kan dia yate ase eye ne kwa so ene ya amamre kwa so na sebio ye kan se ye di wuramu a na wonso unim se abusua ne abusua wo ho nenso asem no ba betwa wa ha manyankopon aya adom se ye nsa no ring no babru no ode aba enti wo de se na wo ka no a kire ye wabusua fie ho no efa he Krobea so omo mfa nkosi hwan so na ne ye nka nkire wo mo na omo mfa nko Asem Beba Dabi Krobea ifitema kon oba ni nim ho ana me so mentina kumase ha me ni omo nya na ekohia wo ho we de dia sani wo kan ye kase wo be kire ye nipa a wo mo mfa nkoma no na je sani e wono nso ka kire na busua a womu kokpon straight ni ehunu se papa no ka kire ye se ye mfa nkoma na Krobea wo pon enti ye kwa nipa no a eye na Krobea o ka ye no ye de koma no na ye ho atoye enti na mi busa o se ejate mabusi apenye ye fe no Johnson mabusi apenye ye fe no Johnson ana ni wo fa no wo mabusi apenye ni number ni wo fa no osi woni number no osi woni Asem Beba Dabi me mabusi apenye no friend ni wo fa no ni di nkomo osi woni free the phone so woni enti so wodu baby a wo ka so woni mi pon hono okọ no ode ensa no ka no ene babro no ode kokoja wo fa Johnson e wo pon a onsa beka nyesa ni ba so ani okay yate yadase ai dear bay onso mfie du 9 oh yeah isa hwani enkamumom mempebio ompedie wo se waka ni se onse da no waka no afidie ikura so enam na ba no ma ye wo baso ene ma wo sesa wo yo mafiri oni de man nkasa aka eno no wakan nya na sesi akura wakan mama nkasa aka na wante so wakan sesi eno no wakan mama nkasa aka no osi abano ma no entia enti be ba de nti na me gya de ba de wo so wo pe wo nsa me na me de wo nsa abra de ba asam bio enti wo ba ni nti na ma wo gya aware no okay woni mabusua panyi Johnson minimo no na woni nipa na mimi ho ade ye no ba osuma obofo ma ne be papa no ka baabi nti sa papa we de onu minimo no na po ho no wonim na busua fie minimo na busua fie enti na me wo fa ka chia ne se sa ade a
one for the bush your penny number if the phone so. It's one for the normal from my normal bush your penny in Casa, no one shut down or the baba. And I will just 7 to swab by go hokakra, go hokakra. What just 7 Anti-AC. Anti-AC. That's one pass out to go hokakra. Go hokakra na ejatei. No one gets what dear sound cloud and my to me. I did say to me for my you to me frank amante. Nkate yese waba no man na ama aware ejaye na ba anya ba no masam oni de anya ba no masam oba ya de no okoka na o me ba ya de no okoka on pese obeka oba asem me pa cho anya no nya no oka ye o so akrate aye wonu an lie and son de me fa nkwa na fa nkwa chena and some me fa nkwa na fa nkwa nya bedu kuma asem de me fa nkwa na fa nkwa chena wo so woni mama so twe a wo be hunu me fa nkwa na fa nkwa chena Asem Beba Dabi we dey na omonye ni ofa Johnson ni number ni ka kire se ensa no twatwa impotasia bedru every vanteto aba be ka wo ha mensiaro na ba to ha enti we dey yiri yo eja mangwa di onje ma wanye say anano obi dey so be send no on kan won send ni sika no ma no phone so en send ni sika na yiri jira ebe ya kwa ka from wo fa no na munya bro mafia ma o se mo kan me fan send no send ni sika pra ma no na me hon to me nsa na me send ni phone so okay so for say ye ka say ensa no aba bedru Otek FM hatwe number ma me meba me se go ho kakra antiesi nka go ho awe nka ya tumi aka mo ntem asem amna ye kama go ho kakra ma me entiatiefo ya wahana opanyini te eba yanim ha oba yanim ha no ode ba beto yanim se one ne yire na gya aware oba ne se ontumi nware bio okoka na ba no masem ena oba na asesa ne yoma free na ware fie akopɛ dodo prapra mu akotena na emfie du nanie oba no onfa ne nsamre na oba ne so onfa mma enti ama ye frɛ oba no ene afidie yi so saa da na nya asem ketoa maami akoma wosoro ne buafu enam si awura wa jai wa ware na wasesa oni yoma free wa ware ase na fa be mansa eya agreement contract agreement no na de akoma na wo ha oni sai wo mfanko ti ye ka ye wie ye nantem woni na busua kasa emfie du na ye o ena abusua no ne so akọ emfante ena o ma tokawa o ma to snap ato baabro no e de aka ho se ne papa ndi asem no ba ha enti so de aba ha na ba be ye seidi a ene ensa no wo mo de ba na chese ye de papa na de ama no eno na aba beduru a ye freja teya eno nso akwa yasem na wo kire ye kwan se ye mane mfa nkotemapon na wonko abusua panyi Johnson ho no wonfa nsa ne nkonkoja enti adofo ne atiefo papa yi oba ha ena aba bewie sei ensen ringi ene baaburi yenye ne day fa wadwen kire mami wo WhatsApp voice note ye voice note fa WhatsApp ne so na fo adwen kire mami me se ensen kai baaburi enam se papa de ba 40 years ni obey beso de beba so de aba ha ama resource aba nyankopon adom na busua hunu sa de na ba Otek de ya mfa nkokora no a obey ye betumi akosama no Asante ma fie kire se nya ne kwan so untumi nso nyi obi ba ba ma moso eno omo ahunu sa de no omo de ade yi aba ye de aba wo se ye redirection se mfiri Asante ma mu nsankopon enti etiefo nsan baabro ne kai yenye ne dai yema oba no se ne papa ne ka no emfa nkopon Mr. Johnson ho anasa wode asam na ba ha 14 years nie ade no wonfa manyame aboa no de aba yenye na ade ma no mo madwen kire mo sei number wo de voice note ne befa so no eye 0536 222554 0536 222554 or the WhatsApp voice note ebe fasa number we so
na yakan ɛna wie na yabɔ voice note ɛyɛ susu yɛ ne tenten wo yɛ boro 1 minute kora yɛ mmɔ why enti menya ntenten kama very concise ne abɔ ne kama Solomon Redu ɛna wie wa join ne yɛn wɔsena na yɛ Krobea Asante Nyankopɔn hyira mo Master Mike ɔno nso hwɛ yɛ free Mauritius ɔsena na yɛ Krobea Asante Nyankopɔn hyira mo meka mo ho integrity ɛna ɔse Krobea Dubai ɛna me nso me was Steven me nso me ne mabedwafo yɛ ti o yɛ daase ensɛm a yɛ a wode ba ne yɛ very interesting ana Krobea Nyankopɔn hyira wo mi esua de pa wa afidie so wate ɛna wie yɛn so yɛ kan ho wa ha yɛ follow na yɛ hwɛw wo ba se yɛ ano ahyɛ why nana sekire nkwantabisa the third emem sekire krom hene na dikuro osi akra bia wi ememamu ha eburu memamu mo vim Nyankopɔn so nka mo ho na wi emetabachi fampai bokoso atayechi why fampai bonso tayechi very good enti nana sekire de no adwa bi ena ose nana yes adwa oh to say Abrampa and was a good afternoon Nana Krobea Asante. Good afternoon my boy. Nyankopɔn hyira. Hi Nana Krobea Asante. Oh to say my few pau my you hottest. Hey hottest. Mete on kache. Mete on kache. Na frɛ me kakra krai hottest. Inti ononso edie enso enono. Nana please free the woman. In fact, papa no what the asemi aba otek fo aka 14 years won fa mai na say what the aba gene prekwe aden bia onipon unso wo kumase age Bobby Slim ana slime on na eka sa asem we said the aye dia we should free the woman dio den pa then so nkakra de be yemre obo just 2 minutes and sanne ka babro yenye ne day akra de fa ba bi Joseph Amankwa ka no mene ne ya adwen wo kwan bi so na mene ne nya adwen enso so wo kwan bi so akra ne etie nie aha de yen de ye jinsan no a enye yie fi sebe wo kwa akwaje na wade no ne yenyina bonkuma na ase nifa ena ye nya abusuafo yen ude ensa bre ye say obi di na asema ba ha nti awade no agu nti wo de ensa bre yen a eno de ye somu a enye yi na emom de ye ne yetiefo kan ne yetiefo echitie nyina kire say awura na tu anamon no a na wo hwehwe no we nti ena ye de ba ha ye de ne say ye bedi adanse ampa wo de bai ye frɛ maame no enne wo de ensa namba nti ba bia wo de bekode wo one ne kunu no da bia me ne tai enya adwen yese enne awariguo no akwa bibia ho nia eye bokọ no na ase yenkohia na yenkoka na ebia na ayeye ebia na tai adwen no se ebia mpanifo no kohia ne nyame adom Black Manuel owaha and also on the ono kra adwen se the man is still in love or that so parties ehọ no na me antiesi ehọ no na me ho kakra ehọ na apa ho da do wa apa ho da dai ado me so me bompa ye wo Yesu din mu sa wo ye ka bom ka se me anye ye wonu so twemu wakura me bompa ye se Awurade ma ne nye ye wo Yesu din mu no hwem wo Yesu din anye bi Awurade ma ne nye ye wo Yesu din mu wo Yesu din Awurade ma ne nye ye wo Yesu din mu ka se me enti akora na ma me ne ya adwen se ebia na agya empanimfo kusia na wo fade na no tum na abusua de na no tum a ebia na ayeye sente sa ne se agya tai nim se awade no a na ompe se obek pachew ana se omo besiesie di a Krobea Asante kotoko se wotena ba bia awi atadwe de okwantwon ba bia ebre sese ya beye adanse ya wa afidie so me na me call ma wade na wode nsa abre me mitimeje na makobo mabusuafo amane ye se oba no a moma ayekosere no me ma amokosere ne ma amen wode me nsa abre me ntimi woso wonware bio ntimaje tifiri na ekro wonyam ase wonyam akuma eno so no obetumi aye ne sa afise wa na wokoye ndi eno so ewo ho
ndi se tai susu se wo mko ne beye ye dia ene on pe kasade bi no onka se ne wo mka sika kura e bia metua fize wonim se bia ne bipa bi di akiri na ene enko se nti sa na wale guo no na opanini Joseph Amankwa ehwehwe se wo be de ne ho dia ene nka me de mesusu ama ne se onye fize di wadu na tifi wanyini enya fe na obi be kasa ade nti na woje nsa no mama ne ana se sei ndi se wopene awarija ye ne so dia wonye ni fie oho obetumi akasa mo mfa mra fie me ho na onfa nkoma no na atuontwa senso osusu se bibi bam na be ye yenso dia ene o mo mfa nko ene no no nka kasa de bi nkire wonom empom ka sika kora ametua na enye kasasie bi se be ya wo mo kwa bibia ebe ye yie edi sei ene ye me nsusu ya me nsusu edi amano enye sanso ne so obeje dia oje a ense hwe me na nim se ebi kura obai mpo na be presi yensi nkonwa efize ne kasa mu kire se o masifie unse nka ma de nka ho ne hia ne pa enso obai won ka no ho hwe won de wo se unse ni wo ka wani o bible ni endi so mu kosia ho nso dia ene ye se ne etie bia no obai so betimi atudwa se wo mu se me na meja ya wade de na enso me ne brei enti eja tai se nya wade na opedi anka so mu nanka asem mfa na asem nko akra meda ase eja kwa me na just a minute man chat fu na de me kan se eja tai ho na ni san wo odi ba ha mi sana mi hunu mi susu mi se odi ba ha se nka be si nkonya na ka bibi na antiesi na kuma ato ne ye wa me kasa mi susu mu no enya saa nso no odi bai ono na adwene mu no ade wu susu ba de me nso me twe wadwene si so se de ono de ba ha ene se maami ohia ne se free no ni mi se obeka saa ebia maami di hu be me ne kasa ebi nti on fansa no kra emma saa maami mi susu no if he say from Kumasi to Pom aden enana yen so se agin san ya enye yie because yenya busuafo aware no so nye na etachiri yesimu bia enye yie okoje aware no kra na eni ho ye wo ha for nsiesie ye de nsiesie ntia ye wo ha nti se wo fie a na won so de wei atu hofu se ye wo ha yi nsiesie ntia ye wo ha anti esi onya abotre kakra e bia Mr. Amankwa oda so yada no wasisa tie wotie ni kasa nana sisi ya kasa kwa utie ne kasa de ne wo fom anti se de meba wonya ya meba no ntina na mso meja nti mejai nana won se separation ba aware mo se oba no nso wanyini ya kra meba de oya den o me wale obasan aba ho meba de so won so ma de echi nti meba ne anti ezi gogo nti meja ya wale no kakra bia nana he so a won ka bi ba ne wo go ne ho kakra nana uwe ye pensu e de bi mi je ya wa de papa na ebe nana ye di so na edum de so a se de papa na eba se swana okoje snap no okoje ring no any babru nana ti anti esi wa twem da do mesre mi niabaye anti esi awala ochewala ko ko biyo achewala ni nana anti esi so onware mate so adi kachre obey no ngo ne ho kakra na ebia ebeyeye wate achewada roma ona akona wade no se no hwehye no na ye ka se onko na so kona so kowu a na ye ne dey enti so se won ware a papa so afu so se otu se oje ne nsa enti ya fa ne samre no bebi tekira abo no e hwa so ne yesane no na anim se abusuafo ho eso wo de ba otek ha enti mi da kam so se onye ne nsa no bia ye free we nko ne emfie du dan ne edi enti na mo nso mo tena hwa won se me pa chewo won se me kan si su se ya wale di ja ne ba na ye koye kurom ono no nkasa ba ma ne ka ho ne ye koye kurom nti ye koye kurom no no ko fa me papa kuma na di be di das ya no mo se we de ye fie nipa nti won ko no ko fa na busuafo e fa na mara e fi mfante kwa nkan emu ntwe emu twe so ntwe bia wokwa ya wan ko fa busua bia amfa na ama na be pimi sa amre yi enti ya manso na opese na metwi nti na mso ma oje woni ama na mso so me de woni ama na na sa wonim se nipa ne pe manso a won so watena 14 years
nti antiesi ekura bi so no kwa ne se aware no papa wempe enti papa no meje ne nsa aha no de ba nti o meje ne nsa ya first be bia je nsa yeyi so what be bia je nsa yeyi nti meje ne nsa okay so wonim say ye ntimi mfa ma ha amara me bi sa wasema enkunya coach mi mon coach kokoma begin asema 14 years meto ho ma yale o ma yale bisam so a ewu na ewu kura de akire enna nyankopon aye ma dom na nyame honam say ya wo sa ba fa mi atete mi I was so jai. Now, say 40 years. Who battle? Who also so to. Okay. Arafoni this year, Yatua Mamo, Senior Yatoma Mono, dear Yatono, and a betchere, dear Yenso Yabeye. Entina Meka say, Monso Monfa, Moagenchere, Ewa Simiho, Enfamara. Na Mesremo. Sir mubetie sanka ibowi very urgent na machine nso ede amaye owura bi nazi ya ofri sekwi dwaboso krachi akoposifo nchen ema posifo atwere krata ama no ema ode krata no abreme awie ya seseye western north mu enu owura yi ofri na owura yi ko post station na semo a wode ko ene se enra eyoje fo busumi de toso aduonu na ye enra yi be ye se prem tubre ni mu 12 pm ena sebe alaba heya oja ne mamienu enkwada mienu ede onomo ma ne yere se oba no enhwe enkwada ne so no okọ kejetia aba ebra wo free kejetia na oba bedru ye no hunu se ne baba akọ ya ye frɛ no Mamudu Nazi akwada ne wo mfie du akwada ne katwi kasa wo yi obi a wo gegege akwada yi wo pɛ no baabia wo huno wa hwehwa akwada ya free nura abesi sabre yi amene wo kasa yi akwada 10 years no onhu no akwada na beyira ewa alaba ya ti wode koda aposifo na aposifo se da bije ka ho faku tek na Krobea nsore fakoma no na wonka ematie funte enti mesramo wa wutie me na awie yi akwada ketwa no wakatwi ye frɛ no Mamudu Nazi wo ye mfinhie du akwada bemu a Mamudu akwada bemu a enti se unim ne where about ana wahunu bibi edi afa akwada yi ho a telephone number mebubui peke na frɛ telephone number no sese ye papa ne number na ene ba bia akwada no bia no papa ne mra mefa no number ne ye 0559 42 7874 mesan esi number ni so bio 0559 42 7874 moadama momwa ana wodi ohu akwada ne kura no ana wahu no ebi a wagena tena ofie ntentem fa ne bra uteka femfia ya alaba tu uteka ya ide kwanwa na akwada ne papa na komatu na wo hu no why se bia odwene papa no adwene bone uye nipa bone ni nso ene bia wachi akwada yi 10 years wo dede fa ba bia enya bana na Krobea nim wa afidie so a maka ni sei no wanya akwada no ama ne papa unu a onua asem kese beto enti mesre moma yenya ne sa enso emfama ye arafoni adehye ye betie mo adwenkyira mo de aba but sei ene ye benada Dr. Eben wababidru Hepa Plus Pavi Plasmos panyini a wode ba ye no owa ha moma ye ne nkasanwie ye wia ye bebo mo adwenkyire no ena wia yi ye hia Hepa Plus Pavi Plasmos no de eye nuro yes ne ye nuro pa and the dog to yenjidi yo na me da se nyame nhira o na wakoma pa a ode ye adwuma no nyemo wa se wa make sure say ene benen obema yenu ba benen ho because enya out of place David o mana ben ho obebene yes Hepa Plus Pavi ena Plasmos ene nkomoni etiawa
Hepa Plus no pa no kwajibi nanom. Entwen ma ya reme hunahuna obi tie me for the past 8 months onye pregnant ne menses maaye. Obi die infections. Lady ba kwa no na dance free takwa. Eba ya osi ni kunu ni kunu won say sisi no waye kuma. Wow. Yes. So oba bia no so ye kuma na oba bia so dia kosua. What you say? No ne say na wo de wa be kese yi. Dabi enye normal. Oba bia ye kuma. Yes. Na oba bia so dia kosua ndie ya de obi anim. No kro. Yes. Eti se koba se wo de me pesa meka di ni mienu abom. Minchire. Hepa Plus. Odi akosua. Eno osan di kuma. Oba bia. De no kro. Se de broni be ma bia de akwasi. Na oba si broni. Na oba bia so no akwasua. Ya akwasua na esi. Kuma. But you prefer akwasua no mom. Aha. Eno ntina esese oba o ma saa de mpanyimfo kan no eye homa. Sure. Ekoba se bibi nti o ma su no free ho a esese o sign call back. O kai bebia o free hwe ase na o sakira wadwen. Good. Eni yenuane na ye die no ama ye ma asem no toape. Nana eya reho se ene se onamfofo ya doctor fo. Anas wa obo anan ko asupiti. Na o ko hwese de sabio nyarewa edokoro yenuano ma ye ma menom ye mama no a you ask yourself say bone be ya na ma no ye. Oh. Enso yenuane ye mfra ma ne ma ekọ eni padua no tekọ ma no. Wose ne kunu se die na odisiesi ahemfi ho. Ema ne ma ye kama saa because he say wo kuma. And I said, Doc, me catch me kunu straight say apart from semenum Hepa Plus, Pavi, and a plasmos, na etoda me de matadwe atu achire no. Yeah. Sabi enkukura me desra me mfa bi emmen ho. If you say minim say e ho de the holy of holies. Sure. Eye kron. Yeah. Che say sabio se enye sentuma dan mu atepa ni say obi atumi ko hokeke yenko hokwa sabio so be makura be ko sa holies of holies na buntre dis o dwira ne ho no obuntre no sesa ne tebia mu yeah sabio se waya mrempo a esese oye din na nyame asem bem o se let the weak see I am strong. Sure. It is so be manya strong mpa ontumi nko ne ba ne sei ene de chemicals bi nana ko sa holies of holies ama sebe ene cervical cancers adoso. How bone ben yenuano maye and eya reho say some of these chemicals are omode ye saa niema no ebi nyema ahemfi ho na sabio ho no nya baabia de bibia ko enti ye nananom kan say se oba che ewa dware a no sisi de ne de o sisi ho odem because o person de chemicals bi ko ho nti debi adwaye nsuo kekebi no wato ne bo ase e de asiesi wa wie dia aka ne yese onum dudo ene dudo ne ye Hepa Plus Pavi ena plasmos num bi men cleansive and build it unipadua no woman ba kon se ne ba no infections ana atena ne so ache otese ye chechirem se oba wo GHS wo SHS mo ani nko ne ho na ma ne no maduro ne bi eno sha ase ben ne ba no onim se ne ba no ne tin wo infections onimo ena ne mane namfofo ne bane namfofo mum kire ne se wodi we fra we de ko ha eyemua ebewu enti as early as GHS na was statistics mixes die ne besie wadane chemist pharmacist no or fra nru de akoba bie ni so de ko yeah etu obenyi university level no afi na eso aba no obetwa afi wa hye dwuma se obekọ gynecologist ehwe no da bi we de enye normal ombekọ akofa sample na wani bia traso yes we enya like kra cancer si na odo kon ko hye mu bi mesere oyo ba a wutie me o mpedro no megitum in fact ya ka kiro so onyare kra na aduro de me ho sabi school kakra yakwa ye brofo asenti ene ye nkasa no so ya sai ni nti you name difference between medicine and drugs. Hepa Plus Pavi Plasmos enye drugs medicine. Sure. Nom koswa afenya wa hoden. Said you didi nya hoden no. Hepa Plus Pavi Plasmos eno so oboa manipadua no enya na hoden. Enti oba wo temenka. Ene de entwen fa ne ma ni sa wo de kokronkron no enko gu hofi.
enkɔsɛe nneɛma ɛnsɛe hɔ sɛbi odiifoɔ koraa ba a odwira ne ho ɛyɛ strong ansa no aba na de na wodeɛ chemical some of them koraa no ɛwɔ some carcinogenic properties a ɛtumi bɛma wonya cancer ano hye wode kɔ hɔ afi na ɛkekaw na nsan bi wobɛnyi no na ɔhaw aba mɛsrɛ yɛ maamenom ne yɛnuanom maa sɛ woma asɛm no bɛsi pi na ɛsita ɛfiri wo mu good ɛnyɛ ne ka se beauty is within yɛnya ɛkɔɔ school kakra ɛne yɛde aborɔfo bɔne yɛ ka se beauty is within na yɛde na afi deɛ beauty no anyɛ within Hepa plus Pavi and plasmos sanko bema bia mpo ennom aduro ya for the meantime the make sankeye but obade se metumi a enye nhema ma no yema no animrenom because na yanhwe ye na cancers no ekosoro a ede ohaw bebre omamu ni nyina Hepa plus no pa ne bo anya den baabi a ubekọ bia ye ton aduro no ubenya nupa we bia no good nana sese de esese de yam hyehye agie nuano ma ne firo se yem obabu ho se dog infections na tena me so ache manu maduro ma wo panie afikura de ne ma pa aba enso me hya ase nom Hepa plus Pavi plasmos eye me won se enum pa ye mfa nkɔ ho no eno na atu saa wo ha na se what you say nana nyame hyira gano ne bo anya den woman ba konse dog Hepa plus ne sanka mo de Jimmy 100 cedis ba konkra obeto osini how no na otwe no eduro no na 500 cedis wow yes and so how no enko Hepa plus Pavi plasmos onom ye no onhu how ne bio wow watena se atwen be 3 months se bia anko how no ebeba but how ne ma bio what you say and eye no say duro ne boye fosa 60 Ghana cedis as against na watwe 500 cedis a na otoso onhunu hwe wow mesre se ene Ghana de yen hu se Ghana fo yen hu se sebe ye onipa na ye bibifo nso enti Hepa plus Pavi plasmos ye nom not because mpompo asjejna enipadua no ho ana ye mema sem na wofoma na se ye na ase na apagya ye to ase na twetwetwen yes sasa ohaw ne wo ho a nipadua na ho odin e wonti wopɛde ho afrim nanso bibi so sense o san ho yare keke de so ne sɛ unya hoɔden abribia ɛno nti na Hepa plus no pa no ye ma ne boɔ so ɛnyɛ den sɛ onipa bia no ebetumi anya bia no good nana obi ɛyɛ ɔbɛma a wotie mi a ɛni die ni ahobrase mu wonti we na mefa me number nto dwama no nana nyame a mo bɛma so mɛkyem dabi men koye rehearsals say me chim na onko ba kra be fa no say e be fa no 14 say oba de bia da chim bi obekọ awo so into rehearsals obema enko chim ma prostate no eme enlarge abnormally already yenyamu yenyi no ye prostate no ebenyi ebe kese but eni say kese bro de say yeso yeah na sabe ejana ya na adwunso nti o chima bro so de bi obema emema etie me mraso yes na me nkyere o madie formula bi doctor eboa pa na obema bi a otie nka o me formula no de tu di say ya mkugu na okọ anim senyo bia na wa kukuduru sa obi ono ntumi ye ndugumanu last time obi covid part o se de wo ye no no nim say simple ade amaya ndugumanu dey okotugu na numobe they are na ndugumanu dey no okotugu na numobe part o mi wi anam apem kubensuo wow na ma bo aguso na nya kubensuo anam anum nsuo aguso yes sara me no na ye kan say nya nwono moroso wa tena ekroketua mu da no ye mu bi enya dura ye nwono moroso wa yusu a wonwono da no tumu se we ena ti wonu mu ankasa so onum wi ana yes yeah simple ena se wontumi so ntumu wanu ma de memmene capsules no omene capsules ana ye woni nsuo nso e wo honom nyame aduma ya wada me de nsuo ni bi bre na atiefo ni ahwefo ahunu enti ye woni nsuo so ho wo pen capsules a betumi ayisu na oye obema bomodin fa kodu ni bi tutu akiri enya for sex ne nko anti o se odi o mpe kodu a se de na de kube na opei fa kube nsuo ni bi na ebo akoma obrebo prostate o kidneys ho ban emma wonko chinchim sabe okoya ne so a opanyin ba konse dog sisi a me kwa me nche na aba eba so a che se me hu se
masimi dadem what ya onipa bia oyo obema no mesrew shefutu we nso good the more I wo chinchim na wo se o memesu no good Hepa plus pavi plasmos pebi nonom good fa ukodu tu akiri se de yekente sa obehunu edru ahomachi obehunu edru se o frɛ onyankopɔn a obon so de oja ode beje oso edru se ura the holies of holies nso a obon se enye weak keke no wo ye o obe free strong more stronger na obon se sa na o kona pobin so Hepa plus no pane bo anya den kwaji binom oba wo tie me o hwɛ me fire wadru o menses na bribia pains inti painkillers ebia ya no ani so bri wo to ade wa wia so ya no wapo no wapo so yo ya mesrɛ wo edro no o de yiwani free yare ni mposo good na no ma hoden emre ni padua ni my number no ne personal line is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh amanonia yebetumi de bia brɛw bia wo so pɛso tu bi gu wanum awai mu na ode kyerɛ ne ma kakra oye oba oye obema emfa ho so wo bi man so sɛ bia asase de otumi fadi so 0542 807 907 0542 807 907 kai say ene brande we nya hwe ama oni padua nan ka ben ho ma ho nya den na sani ama bene me hu yi onso bene we na nya okube nsu obogusu a nsura na dubumbo mekra bibia besia obia no na oyoba ene wa ukọ closet mu a wa utna beebi na wonko na ate ho a bisa ho se enti me ya kosu a me yekuma na se ontumi nyi ans adena no yes dia kope Hepa plus pavi ena plasmos for atadwo to akiri simple eye free wa kwan mu eye Hepa plus pavi ena plasmos kwaji binom ne bo nya den yes apomode mapade eno ane Hepa plus mixture pavi plasmox Hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin hu hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa plus husband ye de wa Hepa plus husband and the wo so wo ye Hepa plus wife na abo no Hepa plus mixer ma je duro di pa pavi plasmox ena Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du mienu nka ho o pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabrɔ so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi
China memene. What the bia so free say require mu. Enuom yenu enye na ewo pharmacies any chemical shops do do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratuo yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye busuan chemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu Crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye do mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adrun kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduane mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic ujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die ibi nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesibuo so buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Odei no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprusuo aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa
bibiania yenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL nenchempe ose kwadwo area wa ema renfio nipadua ne kania ene yani. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea, good afternoon. Because if you are man, you feel polar sipe. Your panel can say, I may be a penny pa, the kind and one no. I imagine is an unconfirmed man, a bush for say, in Sana or Dubai. No, Krobea, it's a film program. We are number one, the whole Ashanti region. You don't know Krobea, big for me, Munina, every me team program, and I'm me a day craze. Munde, my dream, and I say, minim dim kakra meka se ma meno emfa ensane enko be mano obusia na busia fo ehu bibia na afi obekon be bia wotimi akọ nge betimi aka no da Virginie amam from Shidem na Krobea na beja for me mama ha se papa no se bi ohun se ne mpanyimfo ho e na ode ma me ne ba Otek FM so e ya fidi kesi a ho na Krobea na beja for afre ma mi ni na kasa ma me den se na fi ni kroma duru ha ti so de abade a onya no. Nana Krobea, your film Solomon the Blessing Test, because of your post office, a dome post office. We are chair Kedu, crucial Kedu, gas and moving papa. Now, Mason can be some can say, Ampa, you will bush a kind or and I'm more case, any abasasa in few do nine, Major Minsa, for bush and for Brassa and Uncle Wick and Abu Vivo, Utek FM. Intin can be more, any anchor, Abusiana Bakumi, Nukura is ya, Utek one ma, when you bush a dominant Necosia. Na mo jamonsa na bibia wietia e si ana wo se be she oba na bufuo so mfa nko mu ton no case kan okra na hwan ana ebo sa aka no what I say because aware na enye akomapam ene egu so what I say enti me stressing ka brantie na mu ana so wura no ene na busua no so be hiem e wo tek ho a na nka egu asundwoma nka beboa na emum no so wo mehia na se ne obia mba mede ka wan nsa na ene mpacho mu bia mfa nkosi manhia museum ho na bibia mu da chi bia no mu nya ma wakofo ma de me da sipi na me hwa ho me so kama adwea mo mfa ne san koma no awa ne kurum afise se be man na ngosi wa jaina nka mo ka so nja no kwan ndi se oba no so se wa ja be man na oso di ne san koma no osa ja no kwan biom bye. Asem Beba Dabi na Krobea na bedwafo me mamu nyina ha igidi se wonyame adomo bia hoye nyame enum no kure ni sister no so de nsane bremo na se bra no wo hode a obetime agye mu de ama no na se bra ni ho pa no de bejade mesrem enya amamre no enya amamre nya amane mesrem madawroma onfa nkoma be ma no onpa ba bia be ma no wo na onkofa nkoma be ma no wo le fie baabi ote se wogina baabi di nkoma kro obetime de ama na ama na yi na se wo so won san fa ntwa nkro bosomponsa nko temade eno de me ne be ma no ya adwenye yi eni ama no ensa no eni bible no ne eyi na wo kan onfa ntoa be ma no wo baabi a wo bia obetime de akoma be ma na ama na yi na se wo de beja mo de mesere mo madawo ma mo nje enyam na mkoje aware ne ma no be ma ne kwaye ne ho ade nti se oso onware bie mu na se wo muja ya ware a onfa nsa no onfa nkoma be ma no enyam beda mo ase bidia no oba pa kirewa na Krobea mema onu obedwafo nyina adwuma mema na Krobea ewe de me chawo ne obedwafo nyina medindi kisu ose upoko bitwa from dalambo mo atafo na Krobea sin we de be ma no ebe se ne se ebe ya kamede ne nyaade so far so odi aba mo hono odi aba Otek FM odi aba Asem Beba Dabi media nso nko ade adama asem ni hia nti ma ema ne bai be ya won so nseni na oba no so nya na hoto nko damasi ana Krobea Asante memawo aha enewie ye frɛ me Mariam kasafri oboase
Nana Krobea. Baby, a boy a chin or what, and a jan. Send can you chrome hono, I him for her. Uncle Betty me dear qua him fear more can semen. One fan coho. Send call ban so no chrome na him for her. Uncle Betty Macasem no one fan call. And no pejanimun cranya to Kumasi. More credit and more the fraud bano, ransom more and when be what you are saying. Otua crampo betua kakra na wejai nkaye esan se ni yemu na nyenyi na ye hihye nya ye se ya daji a ye tie ye no nanka ye wedwuma di nanso ni ye pe bibi papa ama ye ho nti no ena ma ye nyina ye nya adaji tie senya ye de besua de ne de betu ye ho fo enti no se min maria min ko adia ensan no ehwa na ye beja no sister no mane fan ko baby amame enfan ko ma obia na baby open no fan ko so ye sokura na yen se oba no na fan sana ma se ko musi no mu samano ahemfie enti no so mpa asomdwe a oba no so na asem ode enti omo nsama be ma no ahemfie me da se ensi Nana Krobea. Kamen kwa dia be ma no nyi nsa no ha ya fi se ade no de about tech no tech abo na oba no de ade na ba dia ono so de about tech o de o so oba na obeje na asumdwe ba so kasa oba na nsa fa nko be fufuru bi ade a de mjidi se be ma na bi amanso bi no opatwe ndase o de hye be ni ba ni okro me ha me. I'm sure good afternoon. But I'm sure penny book be be teacher one and is Miss Remo. Papa no, when him to ban between your phone, qua farm on himself between her honor and qua farm man for them. To also come for them, a man from moving a man in Sanaba. I'm not some lama majinensa. Sanity, he's on himself between her, come up with that class a kind. Yeah, Nana Krobea, good afternoon, because I feel like upon Mijindi Emmanuel. But you just a man over Jane Sano take FM more. Anna, we them a church a big phone, and Mamunia good afternoon. I quite shoes in so fly. And I same way, dear. And putting for baby at a chabo and a one son. And tea. A Busiani shia a jawa. To say Gua, I was say a Busiani say shia. Now I really say Otek FM station one, a honor in Jawa Rio. I in Jawa Rio, Tino. Papa na de na Asem Beba Dabi ana makanya solution nti o se bibia atwa ewo abusua na madam ase. Nana good afternoon. Kasefo instruction bi dia de dapa. Nana asem we de me no papa no de e ka men kwa enka ono oba ne de nsa na ba no so mra o take ono o imagine de e free say e honna mbek asem na be wie ti so oba de nsa na ba ho a e wo so ono so ye de eba ono so de na egusua pani ye de eba na oba so de na egusua pani ye de eba o take na o me de o me gens just e ho no de asem ne ba ya asem na be wie asem ni ejuma. Nana Krobea, the man who beja for her. Asama papa na ne ba no. Odi obika, obido kana won dan na no wuntria. Na de ko police station say police for na ka na mawa. Scan it no police station no akwa akwaje. Enti se went me anya nensa, na se wodi apeda mo. Na oba ne den sa abra mo dia, ene wo mra no menje nensa. Enye sa dia, ene oninsa ho ba bi. Odima enye yie bebi a ometishira abo no oha na esane no oka se nka omo family ni fia ana se na ebusu fia nka ho na omeko because omo aka son for so many years emaka nti once o check for the man atum ma na ba o check no o check for anhwe no monka because na minim se nka o check for mo pe asamro ne asumdwe mu nti the way papa na ka no mekwa menene ya adwen because we bu simple panyin we bu simple wa fa ni dia amma o take for no nti o take for dia mpa bia mo betimi aye bye bye. Nana asem ne de
mo ka ne yie pa na me pese mi wodwe so efra me kwa branchi na momo ni adwuma pa moye esan se oji mu die no obu mu nti e na ode beda mo ti se mo nso magye amana mo ma ne mra magi e wo ho no mfa buo emma otek enne the TFO ne damase na Krobea awari gunkru o ba na mfa nko abusuafo no na sa be abusuafo no be kase be ma na nko an na egu awale abusuafo ni ma o ba na mfa nko na Krobea ya Lincoln ni kasa wasewia na mesre oba no mo mfa nko gozo de be ma na si kase o mo ko no munyina nkuhia onde nde o mu ko de yedde ya o mbabu abusuafo no enti mesre ebe ya oba no mo mfa no ba utek ho ena mo nyankopon na mbie so de ama munti makan wi a o meje ne nsa no utek oba no mfa nko akina midasi Krobea nyame kam ni adwo pa moye na Krobea owura ya asem a okan hedan to asumu papa onim se abusua panin no ewo ho enwodi asem no ba begem mu na asem so ada wo diedu nan sebi mfre dia sa abusua panin no wo pon no betumi aka anko aka nti so dia asem na brem na asem no betemu mu anim na sensa na ba begu mu anim dia owura no also oba mu ho no ba begem sam na ne dia madwen tire no go say nya amamre so so no say free ha ekopu no. That is it. Okay. Yabobia fine. Yadamase. Yintumi mo wo de a emane hawo. Ebrepem. Na awudadie mu nchia. Eze obi etie de electoral commissioner beka o. Hey. Juwadie we. Nidia dio. Nidia day. Udede nanefia jemai papa bi. Nanefia oye community police. Ewo Moru Market Post Station. Ne efia wenya afeko ediaka onfia ho. A very happy birthday to you. Yesre nyankopon ni nshira na ho bambo eni ni nyinkyere se nka ho. God bless you. Afei Frank Osei Tutu eni wudi Frank Osei Tutu dodo na anim say ye fra Big OT Central Market ena wudi udwuma ne Big OT eye wawoda. Happy birthday to you. Wenya afeko aka wonfie ho yesre nyankopon ne nkwa ho san eni ne yokuduru honhom no se entolso. God bless you. Udede opoku hana wochira de wa agrikinzema SHS na enedai wanya afeko ede aka onfie ho oye science tutor ene adwa yanchira enso kire se oma happy birthday sire nyankopon ni nshira ene na ho bambo se nkan. God bless you. Another day, ya better traditional Dr. Dawood Nswase. Papa no ene that Dawood Herbal Hospital no. Ene se wuti yemia. Akwenya no aba ma wo se yade bia abedaw so na de bia wo sori adwea na wadwene no. Ubenya wa hoto. Muntie. Papa wei ni no nyina wo fafiri se hwikwaye mu. Omfa nu ha eni ni dwuma ode nhamama nuahini nubna nomne de keka ho ene mmoa ho akwa ahodo ene ye naduru bibiduru a waye no te se for instance bema obema da fom bem opeja empeja no papa yi se wo de bra ode enuo bi befra aboa ponche bema no de apeja obema na mawo. Are you hearing me? Enti say obema da fom bem na opese san pejama wo a bra Dr. Dawood ho se munya den a bra no mani nyina so kire ben emfama wo wo yo ba sebe awo ho aye wo den papa ne se wo de bra
say ma no dodo na dance a wodie ya apa ho ebe pa ho nso ama wo menua ba ama wo nso anwa hota wate say sikyire yade bi hawo emojabro so yade hawo aka bom adane stroke ama aka wato fomo a one papa no nhia say ye hepatitis B anenemu yade bi no akote a wako a enkwa say ye ulcer ana prostate na ye kese ama akofa asem aba ni nyina no oba Dawood Herbal Hospital papa no owaduro odinaduro beka wo owaje krapa dani a enkane na Metro FM ni womu no sada no amu na doctor yi odini dwuma osi duama yaresa enti bibi nie na wonte ase age papa number na frɛ no 0244886437 na 0201681717 afemuntie antiesi wayade untie de meka ne ye ni senti ne se emfie dunani enensen abedi ne nsam saade wei enya adesua mamma enya be ma nko an gya awade oba nso tumi gya awade be ma e de oba kɔ oyiri fie se mi ko gya yere ya yene ne kura hye da tumi tena se kase ompe bibi nya oba ne kwan nanso oba de kase wo gyai be ma akanfo ya mamrem kyerɛ sɛ ɔdensa ene de ko gya awade kyerɛ sɛ be ma densa ene kɔsrɛ oba free na busua ho enti oba no de sansa ne kwa kyerɛ sɛ contract bi ani ho enti so yɛ oba na oni be mate o yentam te ye kra be 5 years 10 years 14 years te san tie si die ne nsanda so hyewto mia na megya wade fa wade kankan we die mintumi so nsanda so hyewto menua ba da so te awade ani mu enwui enti momfa wei enya adesua de wa ya de se emfie du nan nie omfa nkoi nanso the moment Asem Beba Dabi before bam owura ne ba ha na yede asem ne to maame nanim no ne fie mpanyimfo enso aka bi akyere no menne ne so anim pon ene di na chi a one na ba ha ode nsa no aba wa ya de mebo one na busua nyina aba so de edi kan de to so mienu se asem hawo na wugya asem no ohwe me hye wo ho a na wanka ana wanya chitae ana wanya kamafo a asem no etumi kun ti so tie maame ne nkasa yemu a ose me de me ye nipa a me ye ho no eno so na nka eku no enti papa no wono nso hunu se wono nso nye ho enti ene owo gidie bi ewo Asem Beba Dabi fuo mu ode asem ne beba ode ba ye no ene results ne nso apie but muntie ye kan papa no oni ha muntie de ye kan ye enkomo we ya ye die nyina no papa no oni ha kire se ne na ye nim se antiesi ene ne so akora beba ke frɛ papa no ma no bai eno kora de se nkanyi o take FM premises ya ebia sida owura no se mejemensa ge na ofri memu a se kokko kakasape e ba ye no ge ne ton sande ba mpanyimfo mpa cha omonyema ne dabi ya nya ne sa wo mu pie ya wo mu duro take animu ha no outside the gate na no se be ma jonza no de be ma ne nsama no ho a no ana wa de na gu yen yanim ha de wo hu se ne yete enti senka be ma no wa ha mpo dia enka ye different story good osene wo fa e wo pon good sa wo peniye a obre de abaya nimu yi esese ewie abusua ne hia mayegia wade eyampa asem no ba yanim results a esese piem no oba ne se mimpebiem be ma ne se mimpebio ye de enka yen ya dwene mu ne yakoma mu a enka yeye nanso maami se ontumi bio be ma ne ni ha enti mprempren se ye gisa ansen disi ha wo teke ha kase papa no mra meje na wa ma meje a still enko kan nsa ya ye maami bone still enko kan nsa ya ye maami bone enti ensa no on record
yɛnyinsi oteke ha nemum yebetu maamifo na yagye ne wofa no enoma na yagye pon Mr Johnson enso noma na ya coordinate ama abusua no etu nipa de sansen ene babro ene kai de akoma Mr Johnson wopon se wurei mpa wade no biewu a enye necessary se ono an de nsane ko no senka mepebiewu a yesi awade a ye ka se gunkrubo eya awade a ye kotena se na we yakan de na we yakan de na bia yesiesie ahwese beyi na we ya ye kan awade no ewu emfie dunnan nie no obey wasa ne nioma efiri bema ne nchen a won enti awade no eguawu enti wei so kase yenkobo nkurokura ne beye ya enye ye bio enti wei ne wofa entu fie krache ensoma no Mr Johnson en coordinate yemfansa ne nkoma ne wopon onko jenensa asa eba cha soa ona aye panyine a wudi obeyi achi baaye de makan usom sei very good wachire se we panyine enti antiesi nya abotre waba yenso ye toto bibia be ye fine ate yadamase yes a coordination ne mame adofo ene the fearsome 3 enso ye Hepaplus paviplasmus adwuma di o hwe electoral commission yante wano asempa o man ni mutai din ye tie dia obeka the fearsome 3 no aduro ni ye aduro na aduro no eye adu papa ene se ne wote Dr. Eben na no asem no anuanom enya asem ketwa se wunya se aduro we bi na se wuyusu a nokre mesew se eboa emenipadua no ejina brane ena wie hwan na etie me ya na immune system no ayemmere to the extent so ye ne hohwea enye yie hwan na etie me a stroke yade bi de na to form se ne ote se papa na eka no na tenka tekọ menua ba ye so mu a wonye he sabe ya 3D yade bi ache no tafodo bi ana bema wonso wayemmere wompam infections bi tete wo anase yade we free ha ebo ekọ na we yabebo na we kọ na we yabebo onua wan we yadako ba ko bebo no okọ a ode obekọ enti me kanfo Hepaplus paviplasmus e dia ma wo ne se mana moto na kọ ba bia ye to ne aduro bia wo kumase ya se ne oti free papa na no na kokọ pese aduro we bi to na ebeboa wo na wiei shanenso se obefre 0542 77 85 72 ana 059 13 67 898 na one papa no akasa na de wonti ase bia no wono mo akire mu kama enso de amawo ena wie 3p garlic mixture eno nso ye aduro na aduro yi ena se wunya bi na se ono no mo a ebeboa amanipadua no agina brane ene utie mi obeda sore no eya na waye mmere o pressure baby ene nam no ya na no ohye o cholesterol ne wosoro pa we immune system no aye weak nti uje wo ho a enye onua se ya ho no ena achewa eya mensu eya men ha hai pedru a wo beto anom na ebeboa wo eyi sa haw no afri ni padua ni mu aduro natural garlic wom enti se wo no mo eboa ememo jansu di afru sane kama ewo ni padua ni mu 3p garlic mixture eno ni aduro yi oba misty herba colinac dan herba eni baby eto nu bia obenya bi ya number eye 054 0248 928824 ena 0201 000021 ofresa homa we ya 3p garlic mixture ye ne de aba ye beje so ye no bekasa de wonti asibia ne ye bekire mu nso de aba ene abapamo eye the biggest online shop in Ghana wutie mi enkonfama wo cell phone ye iPhone ana wo phone ye Android phone na
ko Google Play Store anabra App Store na be download yen app no se wo download wi a onua wuram na se wo wuram a ade bi ehia wo ade bi a wo pese wo to no ahai na abenya bie anuanom abapa mo ye ton ne pa eba no efie nneoma electronics appliances ahodo open phone laptop fan TV air condition open nneoma ye use wo kitchen open de ye ntade open de ye dinua na aye abapa portable washing machine kura ye 399 ote ho twen de ye nneoma ye papa ene bo no eda form ba bia wo bia nationwide ye be deliver the amount. The biggest online shopper, the obe order no, and no one ye de brew, abapa more. So when you phone na, ye de download the app na, G number in Afre, can the awo pay yamone bonchro, triaka na yam famro, if you hokra ne honso, and so he afraid you can see ye tio. Ye wa kwenye be mu atua ne kakra kreson ya ne atam wa de dia brew. Ye number ne ye 059 338 6133. And 059 339 1848. Ewurade fie heba center. Eye traditional doctor mankwa ne dano. Enuanom kumase hakronum bosie ena papai odini dwuma firi. Ene wutie min se wanya haubi wanya chimatobi ewo wutimu a. Edura yede ye etiremu adwuma no papai owo tatahwe ya sa oba ebeye wo nipadua ne nkanka ne tire no emu adwuma amo hawa abemu no wanya ahoto se wo ye obi enemu yade bi na abetie dura wo a woje wo ho enye eyemu jabroso etwere yade bi typhoid bi ana ulcer stroke yade bi de wato form wuntiri mu twetwen wa ye mrempem ana wo nsabuo mu nye wo ba awurade fie heba center aha na ahoto wo aha na nkwaje wo aha na ebemu aduro amwanya onso utire didim Kronumbosie Red Park. Papa ni number ye 0241 09 3915 and 0549 206633. O fresa humawiya. Only traditional doctor mankwa bekasa. Na dia wonti asienso no wachirimu dia mawo. And the Volta Real Limited nso ye tunsio. And now we se wutie ne na wu pensu papa etua. Emfa ho ne baabi a wowo se ho ya nwiem afrum ho yensuom se ne hotie bia no Volta Real fo bam omo be site no onum di wonum mfidie no nya ba pe onua wato adi ensuo ne de onum tupa onum nim ho adwuma onum wakra mfidie firi amanone no om de yesa adwuma no enti so oba o site a ye dwa asase ni mu ekwa asase na ya ase payabuom ene twinsuo de mawo enti ufie ho wadwuma mu ho ekuro ni mu se mpo pese utunsuo na ade ya adwuma se bia ade ya sachet water bia ye ne betumi etu dia no ode amonya customers pay Volta Real Limited se wa man kwanchan fo ni bia betu na se problems nso abamu a ye na se wo de hye yensa ye besiesie no kama ede amawo ahojo da aban na main office ne wo ukosunya itachiman ne doma nyina nso a ye wo ho ye number ye 0244 299520 0244 299520. So we you be a wo pe rig machine a enuanom ebeboa wa wasi wadwene pi se wo be yensu adwuma no rig machine no brana ne papa pa no yemua onanya fre 0266 43 2210 na woni Volta Real Limited for nkasa de wonti asie bia no wono moa na wonchirichiri mu nso kama emfamao na ya Bolivia Enterprise ewo Kumazi Sofolai alignment onmo ne multi home no eni di animhwe na wie se wutie me na wo yobi a yade di usu ahemfre ekona bekona babra bekere wo yade mu kire yen na yen na yede enuane nuro aye nuane a yede san yade ye frenu Future Life Smart Foods na senuani ye wo vitamins ni minerals 23 amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hyemuma enti sawoba na woma ye hunu wo yade no a enne be kire se ye ma Future Life Smart Fiber ye ma Future Life Protein ye ma Motabella ye ma Future Life Oats and Future Life Zero what you say
o ya de kura wo de aba na bekere entu de bra wate your number is 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and now we are Sweet P Executive Hotel. Sweet P Executive Hotel and also Yaw Asante mantem yemu ya register under Ghana Registrar General's Department. So wobaha ye 30 luxurious rooms. Ya ye using modern security killers door locks. What you say? Ti de make ni ye dwene wo bano wa ho bambo ho pa. Enti so wobaha we CCTV cameras ya bobon wo ya heisi nchen ya ye sawo nipa de 24/7 daily security enso saka ho tie ye rooms no soso ena ye wo modern jacuzzi stand shower enso wom ye wo ba wom air condition room heater nyina bom ye wo 43 flat screen boyi enu so bom obehwe TV afili edura no pa ye ma free delicious English breakfast obeda ha obesanya free wifi na dia ye wade ena ye wo car park ya eye very secured ya wo park ya ohawni ho gym wa ha ene ye san wo restaurant ya guest to me didi ufi abonten so a obetumi adidi Sweet P Executive Hotel ene yedin se wo di dwuma bi nipadom na odi die na wo pe conference hall a obaha ubetumi abenya ye fully equipped modern facility nioma ye de ahyehye ye conference hall ni mu no enya asem ketwa wate ase Sweet P Executive Hotel ye wo Kumasi Kenten krono amangwase se wotra KUST ni tech wa betra tech police station tech traffic light okọ wanimu a junction no wo ho no awuram watwa okọ Sweet P Executive Hotel ana bibia ni aye number eye 0244 358478 0244 358478 ofresa homa we ya woni Sweet P Executive Hotel for bekasa na dia wonti ase no wachire mu nso dia mawo awura akwaba ya abra wanim fa on sakura gu bibi ne so na feel free why feel free ye frame na Krobea na onso me pacho di nipa no do no wo din de say me pacho frame ama sa na dodo na animu me pacho na wo di ankasa de say pacho frame duku kachiri pacho kachiri ofri he na ba ha me pacho me free mem na ba ya emem pacho ahafu mem pacho oi nana emem man hene na wie nana memwa ha onkwaso afei nana ya asafo paso ampa emem man hene konti hene nana awie wonso ba mo ha mode hye ba ko na aba manim hai mem to na afri ba hai me pacho de odne ba ha na ye ode me pacho mikru okunu me pacho oda so ti aware ase me pacho de wejai me pacho owareo ana yempna me pacho yempna mowoy me pacho dodo say Yaw 7 enso me pacho oi wanya ho ade me pacho de na na how se be ma na wo nso ma wo ba ko anye 2 anye 3 anye 4 anye 5 sa kosi 7 wanye na ade ajai an how down me pacho na ha me na de wense emla me hu no ana menene kwatana me ni obi na te wo bantama tina asase ten munyi tu hu me na okaye no tina me twetwe me kakra nte chire no na me hu se wonye nipa bonini na menene tina nyense be mo be fi nene tina ya fine echni ya so fine enti ye betana band ye san betana bantama ti ye tan rescos won na me hwe da bi na adwuma no ye mesi nti adwuma no so nkoyi na me fa nya ado na me tonton ti sister boy fe ne ya yesewa ti ne ho na me fa ne ma ton a rescos de ubom di obi abe home ti me ton ne ma ne sa na me si da bi se ma wo me ma mema 5 edi menti me fa me ma no so enkote na obi afi ti kwen me fa so ese mi si dan bi mi si dan
tu be me so unko adwuma ba afi kora na unko adwuma da ti mi ame pa na me ni udidi saa wani mu wo saa eti du se ye uji e prot na ye kosi dan prot ko mpese me hu prot no me so kora ko ye adwuma do kora ba me ho na abaji de bla sika wo kwa wo twop woni nyame me ho na woji na wo de yakọ ti emna dan no uji na ye wie no na so ko bo profile ti ko bo profile we na me ne ne edi na me se me kwa kwahwe na me kwahwe dan no kwahwe dan no wie no e na wo fa mesi fo ayi wo fa dibla fo be mienu ka ho na wo ye ti du se 2 years ko so ne kwatena wo fa fie wo kokonye de wa wo sitie na me se de bi ne yan kwatena wo sa anti sadan ye kwatena won na wo se wo kwatena wa ne wa ye na kaka na me se yu nti efiri wa na so na wa ye dan bi wo krono ma bo hia ene ye kwatena wo safu fie ye kwatena wo so de wa na wo life sitie no enye na ko smenti dan ti dan ko smenti ade chen ya na wasa wo ne man ye kwatena mu ye kwatena dan mu ena ye na kaka akra ba besia me na me so mota me peja blocks e ma wo ye bibia wo dan mu ti be afi wo nkwa adwuma da me twija saa enikefo de obi ani semi stimame me twija saa na me de ahwe de ahwe nkola no kram don go school kwan woni mo mudin am de go school chisi am fra piti ye ma nko bi no a wo ye nkola no ntale ko nto bi mo ni nyina ye me because me nya ko fa nkola na benti se me brehwe nkola ti me hwe nkola na saa ti penyi no na me ma me wuye me kwa yi me ba na de wa bona maniti apai ti nkola ni hu wa America no madwan enti me bewe na nyame ani me hu akola ne se de na ne ti kontokoro da mu me bufu papa se me ko china tum no no hu de no wa yenti no ka ya na me ha me hwa akola na no hoton enti afa de cheze kwa ofa so ne metena fie no me ne nwonya adwuma de wo besi akasa eni do besi aye ni nyina no me de akola ni ti ma yedin na me te ho na me de me di pa hwe akola me hwe de wo ye etimi makoja na nbua menye kakatu mo na wonkwa adwuma se ama sa wo ai satam na cement ye 35 o se ama wo akra fa ma yenkoto bi ni fa ma ye dan de ama ba penyi no da koto no de aba eno kwa kra ichi kakra so ya asem tini nyere maka cha kwazi wonya abotre ye ngakra enti akra ne ye ngakra ka sa ni yesom ni e we yesi na we yesi ti ye wie bibia dan no e wie ye no ye wie ye dan no aye ye besu ye boboso no ena ntokwa kakra bi besi ti me fra me bra se me bra amra ti me so me ka chen se ada asem we ada me bra ba me busuafo besi asem no mu me ja wale me ma me ewu akam papa enti me bra me fra me bra se wo mra no metia asem me bra amra me bra ba ya abe me ya na me no mkwati nguruma me be me ma me bra gina wasa ko me so mfrem fo so amekọ ko na me bra so gina ho ti sa mane se na me ba akire me bra se me ba akire me bra no frefre mantem wo fo no be ai o me peja asam na no wa so asem nu no fre ko holu me bra nam sa na asem me be ka wonu asem kra me be ka won so holu me bra na bra nim se ja me awale no me wale ntino wanti mi anye abe ma ne hwe ene ne me so me holu boy no me holu no so peja me e ma no pa na me so me bo no ma no so no pai ti wani mi si no penifo ka che o mo se de wa de ne si kon se ma mfirifie wa na me ka se me tena wa enye papa na me firim ko da me ba kono no ti me di be 3 days 4 days na wa wo san so frame na me ne ko hia na yedidi nkoma na ka ka me se ye nya ne antwempa na me se da bi na di ye antwempa na dada na ye da me se nya me antwempa minti mi sa na wontena bi ma dia wa ye di dia wa ye me bra pa de minti mi na antwempa na ento wontena wontena bi enti free ho no e free wo no eno bi atene baby be ma na me yale na so behwe me a obetimi adi babushafo atam sa babushafo amoblanti ono a ye no pharmacy akora ne be yale be pra shi kuro bet akora kitikiti be afe ne fan obetimi de shi kuro searches ba kwa ma no one day timi hwe de o ya be ma ne ye nani susuma me nam se da bi enti me call me pe bi kwatana ya ti ye kakra me nya baby nam ko fa enkwala no fresh of ba ko ka ho ko fa enkwala na me nsa nam dom ko e sa ka me man
nfa ma no mi no ne koi ti aka mema no ne mema no so no wonhwe wo mo penyi wa anhwe no sukua wa anhwe no me am twi ja no di wi school doctor su mi no me na ja school doctor so ja school doctor so ja school ise ba ko pe na ko school no ti emu wana na me sa ko ba me ko ba de se me no ye fa me no nya aka ti me ko ba na se me ti kwana no de mato wa eche de nkola no eti kwana no na me se o medi na wo so ti na me no wudi nkomo titi emu me so wa bayire me o bayire me ba be ma no o bayire me satam na maka bu mana me pa chone nkan bu se satam na me ko o te o baby na me te baby ti wa ba se wo be hwe wo ma kan be hwe no nkola no mususha ti me se me hwe nkola ti me bae no wa no o bayire me to bayire me se me da agro bi kwa no ni video me hu so wa fo wayire na wodi wayire no wa fo so me yire me sei wodi wayire ni gumanum fe de wodi bi gumase me so me sheni kana take me dino wo yire me ana me so me petre me nti sa me yesa na wayire ni gumanum di gumase no ti ade chi me kodru mi kroma menum nyina na abubo pumpunyan ebi ko ho me pa cho bi ko atene fa so ana se ewura ho ankasa se wo yire me nti me pre na me yesa no wodi gumanum na che se wo san so abie masese na me skirt to abie na ade no egum o tini guso eti ama me ye na mi kodru nti di 3 days na fe na mi ntimi ni di na manu ma ekuru ma se so mi ntimi mfa mensa enko se me ko ti se kwa mti ya ni se dwo so dem na me so ko ya ana mase ye me ya o yire no na da na yi acid wo mu ana na mako wo wanum nyina abubo opumpunya menum nya abubo opumpunya okay nti die na asisi se ya nti amo aba manim hayi sisi ano ena me ko ya nso me de me niam kakra bi gugu ne me pes mo no gugu ase ja emu adwo ma akotana ahwe me man enso ne to no me da me ko hwe no wasese eyi me ntoma no toma mo no na gusu hwa gusu hwa ne me pes ne me bag ne me pabo ne ko me ko bisa na osu wo hu nti na ano na me san ko se me ko hwe nkwala me ko ya woni me ntokwa gigiri ena wo mato abebi so da fie na no ekwa na no afedi abemai ene me ko na ene ma so me holu ni sei eti ma wonu na me twe no so twe me na ene ye nyina ya buru ye ho ti ya buru ye ho na me ho sa wa wo me ade apima abeso sei na me ti me twe no oburu me wo abeso na me so asoni mu ne ye nyina ye te koda eho ena o mo we no patapata se a be ma so de no ba akosese asema obeka sese nyam kunkura nka nche ne se ko momento ntwene dia nanka enye papa kora ma no na me ye bayifo ti se mpese oba na bayi no obetuma me na mba panyin so no da tene kromo se oba no so ye pete amen na like nkuno ma wo bise obia se oyi misti eye de obi ankora kora no mo de friend enti mpese aba ma no oba na sa di no da to me ne mba no so no o mewe no onyin free so na efie no so ya ye no won chamfa me de ma me de to so bi so no wono na bodua se meme fa be ma de nsuo nya no abodua me ko 7 ba bodua dodo sei 7 se meme fa be ma nsuo nya be ma no na emom do no de wakọ fa oba se okoye ne ho ade be ma no o se wo fa oba be ma de a nsuo ni nya sa be ma kro no ba do no de wakọ fa oba okoye oba ne ho ade adana asem si ko de oba ba kran so mfa ma ko de ma be 7 abefio ti said when you for no obeko wale be ma no ye friend say he said ni pandodo na omo friend kwa amazing ba oji so ka Mr Papa and you ka obi abehunu kwa amazing ana Mr Papa mpacha ya wote he wote eni nkroma na ofri danche boase ene ba santimemu mepacha isi a ono age na saase wani nkroma eho na no mpese wo behu no ehho a mepacha ehho na ogigi wiska de kobo profile mo de share dan isi a bia yesi a ne yetimu na we nyina bae oda sopo awade mepacha de ba wo de hia osisi ya ne se onye dey onfa me chefa mame ena de ebiem na fesu beye na wabo me no ne me niam ayira no eduabo so medan enti so wode wayire ni bigu ho me pa cho de wayire gu ho ya wayire wo no twen no de gu wayire me pa nya sa asem ketwa
so akosho fo bo se me bayifo enti ni on pese obetutu baye ne mame. Okay. Atiefo kwa Messi ya wote eninkroma ya se dodo na anim se afro Misty Papa ya kwa me for 30 seconds ton sa frɛ ne mame meba ansana no mesremo mewo asase ya ye dobro prot ye boom ya enam se baby e dane kranti ye develop what ya say stores ewa animu asasi eda between Bomso traffic light and a tech junction ekwan ne ho pe eneda akwanya no aba se sa asasi wi me pese me ton de mawo na we no waye wadwen se wode ye stores na wode amahan a nke yo ana waye wadwen se wo si no kese kire se kwa me nkruma suapon wani na wode aye hostel nso a nke yo dia wo show trim na pese we invest e wo so bia no je sa number we na frɛ na oni nipa ne nkasa why 0241 198922 0241 198922 and now we are fit homeopathic clinic ewa hinema kokoben ye ben Jomax company no 18 mu junction ne so and na fit homeopathic clinic ye di adwuma and now we are ya krem fidie every India the abagana ha ye di dwuma entine se wutie me na se unipadua no nam yaw mu a nyani nyina akora na ye di nroma ye nam physiotherapy akupuncha ne massage kwan so no oyawo a wotie woni padua mu ntiri mu atwetwew unompem yaw ni nyina beko ye detoxification ye betwi fino every ni padua ni mu stroke how waye mrempem esichire yade enamu yade anani ho hawo a wono akwadare ye tatahwe say ye ulcer ana hepatitis any typhoid a say wo ba fit homeopathic clinic ewa henema kokobia watwedi ye number nie je bibini a wonte ase afre 0244 58 3859 and 0275 96 9414 and sister spices 100% natural enti se unya bi na se ode ye waduane no a de papa 100% natural me pa chaw sisters foods a the sister mackerel ba ye no ono mo an san the sister spices yaba na ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken flavor stew flavor and a beef flavor baby a wo okosa wo koto spices a enka spices keke kasa wo persistence spices so wo ba dum pampa so pizza Roman Hill so amene bantime dwomu a wo benya bi atu akoton enkran fo nko sie mbini okanshi se bibini a freyen wo 0243 53 5025 and 0279 140940 sister spices anuanom eye kama se ena eje Peter Herbal enso wo Lake Road Feyase Pentecost Junction ena eje Peter Herbal udiri dwuma adofo papa no awo hu dwuma titiri pa na odie osifa wo yefuru no beja no onyemu adwuma na nso tumi wo sa wo pa wo na sa wo ne ma wo de fa wo yefuru no beja no wo de ahahan be ye hwehwemu ahunu se onsu nyankopon bo so obetumi awo ene ye wawie fa yefuru no gya no obeyemu adwuma ma wo atumi awo ebi ananya wo nso na firi bema no bema wo ntumi muwei wo ne eje Peter nhia papa de ne bru beka wo nso betumi anyem wo yere wate meka say sanya awo de na ye mojabro so ha obi esichire yade bi na etete wo stroke yade bi na aka wo atofo mo a papa de be boni totas afiri ni padua ne so amu anyu ahoto wo ntiri